Beresosɛm ana Kronika nhoma a edikan. Beresosɛm nhoma a edikan. Ti baako. Adam, Set, Enos, Kenan, Mahalalel, Yared, Henok, Metusala, Lamek, Noah, Sem, Ham ne Yafet. Yafet mma ne Goma ne Magog, ne Madai, ne Yawan, ne Tubal, ne Mesek, ne Tiras. Na Goma mma ne Askenas, ne Difat, ne Togama. Na Yawan mma ne Elisa, ne Tarsis, Kitifoɔ, ne Rodanfoɔ. Ham mma ne Kus, ne Misrim, Put, ne Canaan. Na Kus mma ne Seba, ne Hawila, ne Sapta, ne Rama, ne Saptika. Na Rama mma ne Siba, ne Dedan. Na Kus wo Nimrod, ɔno na ofiri ase yɛ otumfoɔ asase so. Na Misrim wo Ludfoɔ ne Anamfoɔ, ne Lehabfoɔ, ne Naftufoɔ, ne Patrusfoɔ, ne Kaslufoɔ a Filistifoɔ firi wɔn mu, ne Kaftorfoɔ. Na Canaan wo n'abakan Sidon, ne Het, ne Yebusini, ne Amorini, ne Gegasini, ne Hiwini, ne Akinini, ne Sinini, ne Awadini, ne Samarini, ne Hamatini. Sem mma ne Elam, ne Asor, ne Afaksad, ne Lud, ne Aram, ne Us, ne Hul, ne Geta, ne Mesek. Na Afaksad wo Sela. Na Sela wo Eba. Na ɔwo mma baanu ma Eba. Ɔbaako din de Peleg. Na ne brɛ so na asase mu teteyɛ. Na onua din de Yoktan. Na Yoktan wo Almodad, ne Selef, ne Hasamawet, ne Yera, ne Hadoram, ne Usal, ne Dikla, ne Ebal, ne Abimael ne Seba, ne Ofe, ne Hawila, ne Yobab. Yenum nyinaa ne Yoktan ma. Sem, Afaksad, Sela, Eba, Peleg, Riu, Serug, Nahor, Tera, Abram ɔne Abraham. Abraham ma ne Isak ne Ismael. Yenum ne wɔn awɔ ntoatoasoɔ. Ismael abakan ne Baot, ne Keda, ne Adbil, ne Mibsam, Misma, ne Duma, Masa, Hadad, ne Tema, Yeto, Nafis, ne Kedema. Yenum ne Ismael ma. Na Abraham mpena Ketura ma. Ɔwɔ Simran, ne Yoksan, ne Medan, ne Midian, ne Yisbak, ne Shua. Na Yoksan ma ne Seba, ne Dedan. Na Midian ma ne Efa, ne Efa, ne Hanok, ne Abida, ne Elda. Yenum nyinaa ne Ketura ma. Na Abraham wo Isak. Na Isak ma ne Esau, ne Israel. Esau ma ne Elifas, Reuel, ne Yeus, ne Yalam, ne Kora. Elifas ma ne Timan, ne Oma, Sefi, ne Gatam, Kenas, ne Timna, ne Amalek. Reuel ma ne Nahat, Sera, Sama, ne Misa. Na Seya ma ne Lotan, ne Sobal, ne Sibion, ne Ana, ne Dison, ne Esa, ne Disan. Na Lotan ma ne Hori, ne Homam. Na Timna ne Lotan nuabaa. Sobal ma ne Alian, ne Manahat, ne Ebal, Sefi, ne Onam. Na Sibion ma ne Aya, ne Ana. Ana ma ne Dison. Na Dison ma ne Hamran, ne Esban, ne Yitran, ne Keran. Esa ma ne Bilan, ne Sawan, ne Yakan. Dison ma ne Us, ne Aran. Na yenum ne ahemfo a wodi Edom asase so ansa na obiridi Israel mma so hene. Bi oba Bela. Na ne kuro din de Dinhaba. Na Bela wui. Na Sara ba Yobaba ofri Bosra bedi nade. Na Yobab wui. Na Husama ofri Timam asase so bedi nade. Na Husam wui. Na Bedad ba Hadad okum Midian Moab pete mu no bedi nade. Na ne kuro din de Awit. Na Hadad wui. Na Samla ofri Masreka bedi nade. Na Samla wui.
Na Saul a ofiri Rehobot a ɛda asuo ho bedi n'adeɛ. Na Saul wui, na Agbor ba Baal-Hanan bedi n'adeɛ. Na Baal-Hanan wui, na Hadad bedi n'adeɛ. Na ne kuro din de Pai, na ne yere din de Mehatabel a ɔyɛ Matred ba Mesahab babaa. Na Hadad wui. Na Edom atitire nie: otitire Timna, otitire Alia, otitire Yetet, otitire Oholibama, otitire Ela, otitire Pinon, otitire Kenas, otitire Timan, otitire Mifsa, otitire Magdiel, otitire Iram. Yenum ni Edom atitire. Beresosɛm nhoma a edi kan timienu. Yenum ni Israel mma: Ruben, Simeon, Lewi ni Yuda, Isaka ni Sebulon, Dan, Yosef ni Benjamin, Naftali, Gad ni Asa, Yuda mma ni ni Onan ni Sela. Baasa yi na Kenani sua babaa wo maa no. Na Yuda abakan yɛ Awurade anim bɔne, na okum no. Na n'ase Tama wo Peres ne Sera maa no. Yuda mma nyinaa yɛ baanum. Peres mma ne Hesron ne Hamul. Na Sera mma ne Simri ne Etan ne Heman ne Kalkol ne Dara, wɔn nyinaa yɛ baanum. Na Karmi mma ne Israel hafoɔ Akan a ɔfom ahyiradeɛ mu no. Na Etan mma ne Asaria. Na Hesron mma a wɔwoo wɔn maa no ne Yeramiel ne Ram ne Kelubai. Na Ram wo Aminadab. Na Aminadab wo Nason. Yuda maba Palma no. Na Nason wo Salma. Na Salma wo Boas. Na Boas wo Obed. Na Obed wo Isai. Na Isai wo nabakan Eliab ne Abinadab a otie mienu. Ne Sema a ɔtɔ so mmiɛnsa. Netanel tɔ so 9. Radai tɔ so 5. Osem tɔ so 6. David tɔ so 7. Na wɔn nuamaanom ne Seruia ne Abigail. Na Seruia mma ne Abisai ne Yoab ne Asael. Wɔyɛ baasa. Na Abigail wo Amasa. Na Amasa n'agya ne Ismael ne Yeta. Na Hesron ba Kaleb ne ne yere Asuba ne Yeriot woe. Na ne mmanie Yesa ne Sobab ne Adon. Na Asuba wui. Na Kaleb fa Efrat waree. Na ɔwo Hor maa no. Na Hor wo Uri. Na Uri wo Besalel. Na akyire yi no, Hesron kɔɔ Make a ɔyɛ Gilead n'agya babaa ho. Na ɔwaree no. Nso na wadi mfirinhyia 60. Na ɔwo Segub maa no. Na Segub wo yɛ. Ɔno na Gilead asase so nkuro 23 yɛ ne dea. Na Gesor ne Aram gye yɛ atenaeɛ no firi wɔn nsam. Kenat ne ɛho nkurowa, ɛyɛ nkuro 60. Yenum nyinaa yɛ Gilead n'agya Makir mma. Na Hesron wuu wɔ Kaleb Efrata akyiri no. Hesron yere Abia wo Asha a ɔyɛ Tekua n'agya maa no. Na Hesron abakan Yeramel mma ne abakan Ram ne Buna ne Oren ne Osem ne Ahia. Na Yeramel wɔ yere foforo bi a ne din de Atara. Ɔne Onam ne na. Na Yeramel abakan Ram mma ne Mas ne Yamin ne Eka. Na Onam mma ne Samai ne Yada. Na Samai mma ne Nadab ne Abisur. Na Abisur yere din de Abihail. Na ɔwɔ Aban ne Molid maa no. Na Nadab mma ne Seled ne Apem. Na Seled wuiɛ a wɔanya mma. Na Apem mma ne Yisi. Na Yisi mma ne Sesan. Na Sesan mma ne Ahlai. Na Samai nua Yada mma ne Yeta ne Yonatan. Na Yeta wuiɛ a wɔanya mma. Na Yonatan mma ne Pelet ne Sasa. Yenum ne Yeramel mma. Na Sesan ni mmabarima gye mma. Na Sesan wɔ akoa Misrini bi a ne din de Yaha. Na Sesan de ne babaa maa n'akoa Yaha aware. Na ɔwɔ Atai maa no. Na Atai wɔ Natan. Na Natan wɔ Sabad. Na Sabad wɔ Eflal. Na Eflal wɔ Obed. Na Obed wɔ Yehu. Na Yehu wɔ Asaria. Na Asaria wɔ Heles. Na Heles wɔ Eliasa. Na Eliasa wɔ Sisemai. Na Sisemai wɔ Salum. Na Salum wɔ Yekamia. Na Yekamia wɔ Elisama.
Na Yerameel nua Kaleb mma ne n'abakan Mesa ɔne Sif agya ne Hebron agya Marisa mma. Na Hebron mma ne Kora ne Tapua ne Rekem ne Sema. Na Sema wo Raham, Yokiam agya. Na Rekem wo Samai. Na Samai ba ne Maon. Na Maon yɛ Betsor agya. Na Kaleb mpena Efa wo Haran ne Mosa ne Gasis. Na Haran wo Gasis. Na Yadai mma ne Regem ne Yotam ne Gesan ne Pelet ne Efa ne Saf. Na Kaleb mpena Maaka wo Seba ne Tehana. Na ɔwo Saf a ɔyɛ Madmana n'agya. Sewa a ɔyɛ Magbena n'agya ne Gibea n'agya. Na Kaleb babaa ne Aksa. Yenum ne Kaleb mma. Efrata abakan Hor ma ne Soba. Kiriat Yarim a ɔyɛ n'agya. Sama a ɔyɛ Bethlehem n'agya. Haref a ɔyɛ Bet-Gada n'agya. Na Sobal a ɔyɛ Kiriat Yarim n'agya wɔ mma. Wɔne Haro ne Menhutfoɔ fa. Na Kiriat Yarim musua ne Yitrifoɔ, ne Putifoɔ, ne Sumatifoɔ, ne Misraifoɔ deɛ no. Yenum na Sorafoɔ ne Estalfoɔ frie. Sama ma ne Bethlehem ne Netofafoɔ, Atrot Bet-Yoab, ne Manahatfoɔ fa ne Sorifoɔ no. Ne atwerɛfoɔ musua a wɔte Yabes no. Tirafoɔ, Simeafoɔ, Sukafoɔ, wɔne Kinifoɔ a wɔyɛ Hamat a wɔyɛ Rekab fie agya no asefoɔ. Beresosɛm nwoma a edi kan ti mmiɛnsa. Na yenum ne Dawid mma a ɔwoo wɔn maa no Hebron. N'abakan Amnon ne Yisri ne Ahinoam ba. Deɛ otie mmienu ne Daniel a ɔyɛ Karmel ne Abigail deɛ. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ne Absalom a ɔyɛ Gesur hene Talmai baba Maaka ba. Deɛ ɔtɔ so nan ne Adonia a ɔyɛ Hagit ba. Deɛ ɔtɔ so num ne Sefati a ɔyɛ Abital ba. Deɛ ɔtɔ so nsia ne Yitram a ɔyɛ ne yere Egla ba. Hebron na ɔwoo baasia maa no. Na odii hɔ hene mfie 7 ne abosom 6. Na odii mfie 33 Yerusalem. Na yenum na wɔwoo wɔn maa no Yerusalem. Simea ne Sobab ne Natan ne Salomo. Baanan yi yɛ Amiel baba Basua deɛ no. Ne Yiba ne Elisama ne Elifelet ne Noga ne Nefeg ne Yafia ne Elisama ne Eliada ne Elifelet. Wɔyɛ baako. Wɔn nyinaa Dawid mma, ɛsonompenafoɔ mma. Na Tama yɛ wɔn nuabaa. Na Salomo ba ne Rehabiam. Ne ba ne Abia. Ne ba Asa. Ne ba Yehosafat. Ne ba Yoram. Ne ba Ahasia. Ne ba Yoas. Ne ba Amasia. Ne ba Asaria. Ne ba Yotam. Ne ba Ahas. Ne ba Hesekia. Ne ba Manase. Ne ba Amon. Ne ba Yosia. Na Yosia ma ne n'abakan Yohanan. Yehoakim tia 2. Sedekia tɔ so 3. Salum tɔ so 9. Na Yehoakim ma ne ba Yekonia. Ne ba Sedekia. Na Yekonia ma ne Ase. Ne ba Selter. Ne Makiram. Ne Pedaya. Ne Senasa. Yekamia. Osama. Ne Nedabia. Na Pedaya ma ne Serubabel. Ne Simea. Na Serubabel ma ne Mesulam. Ne Hanania ne wɔn nuabaa Selomit. Ne Hasuba. Ne Ohel. Ne Berekia. Ne Hasadia. Yusab Hesed. Wɔyɛ baanum. Na Hanania ma ne Peletia. Ne Yesaia. Refaya mma. Anan mma. Obedia mma. Sekania mma. Na Sekania ma ne Semaya. Semaya ma ne Hatus ne Yigal ne Baria ne Nearia ne Safat. Wɔyɛ baasia. Na Nearia ma ne Elioenai ne Hiskia ne Asrikam. Wɔyɛ baasa. Na Elioenai ma ne Hodawia ne Eliasib ne Pelaya ne Akub ne Yohanan ne Delaya ne Anani. Wɔyɛ baason. Beresosɛm nwoma a edi kan ti 9. Yuda ma ne Peres, Hesron, ne Kami, ne Hor, ne Soba. Na Soba ba Rea wo Yahat,
na Yahat wo Ahumai ne Lahad. Yenum ne Sorafo musua. Na yenum ne Etam agya Yisrael ne Yisma ne Yedbas. Na wɔn nua din de Haslelponi. Ne Penuel a ɔyɛ Gedo agya ne Esa a ɔyɛ Husa agya. Yenum ne Bethlehem agya Efrata abakan Horma. Na Asha a ɔyɛ Teku agya wɔ yerenom baanu, Hela ne Nara. Na Nara wo Ahusam ne Hefa ne Temeni ne Ahastari maa no. Yenum ne Nara ma. Na Hela ma ne Seret, Yesoha ne Etnan. Na Kos wo Anub ne Sobiba ne Ahahil Harumba musua. Na Yabes nya animonyam sene ne nuanom, na ne natu ne din Yabes sɛ, Medeyia na ɛwo no. Na Yabes frɛ Israel Nyankopɔn sɛ, Sɛ anka worehyira me, na woatrɛ me hyia mu, na wo nsa di m'akyi, na woamma bɔne bi a mɛyɛ me, na yɛɛ bi a mɛka meɛ. Na Onyankopɔn maa deɛ ɔsrɛ no bae. Na Kalub suhanua wo Meha a ɔne Eston agya. Na Eston wo Bet-Rafa ne Pasia ne Tehina Nahas agya. Yenum ne Reka nkurɔfoɔ. Na Kenas ma ne Otniel ne Seraya. Na Otniel ma ne Hatat. Na Meonotai wo Ofra. Na Seraya wo Yoab. Ge-Harasim aseɛ ne adwumfoɔ bɔnhwa agya. Ɛfiri sɛ wɔyɛ adwumfoɔ. Na Yefune ba Kaleb ma ne Iru, Ela ne Nam. Na Ela ma ne Kenas. Na Yehalelel ma ne Sif ne Sifa, Tiria ne Asarel. Na Esra ma ne Yeta ne Mered ne Efa ne Yalom. Na ɔwo Miriam ne Samai ne Yisba a ɔyɛ Estemoa agya. Na ne yere a ɔyɛ Yudani wo Yerada a ɔyɛ Gedor agya. Ne Heba a ɔyɛ Soko agya. Ne Yekutiel a ɔyɛ Sanoa agya. Na yenum ne Faro baba Biti a Mered ware no no mma. Na Hodi a yere a ɔyɛ Naham nuabaa ma ne Gami ni Kela agya. Ne Maaka ni Estemo agya. Na Simon ma ne Amnon ne Rena, Ben-Hanan ne Tilon. Na Yisi ma ne Sohet ne Ben-Sohet. Yuda Basela manie. A ɔyɛ Leka agya. Ne Lada a ɔyɛ Marisa agya. Ne Bet-Asbia nwura dwumfoɔ musua. Ne Yokim. Ne Kosiba Marima ne Yoas ne Sarafa a ɔyɛ Fieranom. Moab ne Yasubi Lehem. Na nsɛm yi yɛ adada. Wɔn ne nkukunnwumfoɔ ne wɔn a wɔte Netaim ne Gedera wɔ ɔhene nkyɛn, na adwuma mu hɔ na ɔteɛ. Simeon ma ne Nemuel ne Yamin, Yarib, Sera ne Sol, ne ba Salum, ne ba Mipsam, ne ba Misma. Na Misma ma ne ba Hamuel, ne ba Sakor, ne ba Simea. Na Simea wɔ mmabarima 16 ne mmabaa 6. Na ne nuanom nni mma bebree. Na wɔn abusua nyinaa ase ankyene sɛ Yuda mma. Na wɔtena Beer-Seba ne Molada ne Hasasol ne Bilha ne Esem ne Tolad ne Betuel ne Homa ne Siklag ne Bet-Makabot ne Hasasusim ne Bet-Biri ne Saraim. Yenum ne wɔn nkuro beduru Dawid ahenni so. Na wɔn nkuro ne Etam ne Ain, Rimon ne Token ne Asan nkronum. Ne wɔn nkuro a ɛwowɔ nkuro yi nyinaa ho de kosii Baal. Yei ne wɔn tenabea ahodoɔ ne wɔn musua nkaneɛ. Na Mesobab ne Yamlek ne Amasia ba Yosa ne Yoel ne Asiel ba Seraya ba Yosibia ba Yehu ne Elionai ne Yakoba ne Yesohaya ne Asaya ne Adiel ne Yesimiel ne Benaya ne Semaya ba Simri ba Yedaya ba Alon ba Sifi ba Sisa. Yenum a wabobɔ wɔn din yɛ wɔn musua mu mapɔma. Na wɔn panyin fie trɛ piipa. Na osii mu kɔɔ deɛ ɔnam kɔ Gedor. Bɔnhwa no apue fam sɛ ɔrekɔhwehwɛ adidibea ama wɔn nwan. Na wɔhunu adidibea frɔmfrɔm a ɛyɛ. Na asase no mu trɛ bangam. Na ɛso dwokoom. Na wɔn a wɔtete hɔ kane no firi Ham. Ɛna yenum a wabobɔ wɔn din no kɔɛ.
Yudahene Hesekia brɛ so. Kɔbobɔ manfo a wohunu wɔn hɔ no ne wɔn ntomadan. Na wɔsɛe wɔn pasapasa de besi nnɛ. Na wɔtenatena wɔn anam. Efiri sɛ, na adidibea wɔ hɔ ma wɔn nwan. Na Simeon ma no ara mu mmarima 500 firi wɔn mu siim kɔ Sia bepɔ so. Na Pelatia ne Neara ne Refaia ne Usiel a ɔyɛ Yisi mma di wɔn tire. Na okokunkum Amalek adwanefoɔ no nkaeɛ. Na wɔtenaa hɔ de besi nnɛ. Beresosɛm nwoma a edi kan, Tinum. Na Israel abakan Ruben mma. Na ɔno ne abakan deɛ. Nanso ɛnam sɛ oguu n'agya n'ayɛ ho fi nti. Wɔde n'abakan yɛ ma Israel ba Yosef mma no. Nanso wɔantwerɛ wɔn abakan yɛ anatoɔ mu. Na Yuda ho yɛ den ne nuanom mu. Na ɔbapɔwma firi ne mu. Nanso abakan yɛ no danee Yosef deɛ. Ruben, Israel abakan no ma ne Hanok ne Palu, Hesron ne Kami, Yoel ma ne ba Semaya, ne ba Gog, ne ba Simei, ne ba Mika, ne ba Rea, ne ba Baal, ne ba Bera Asiria hene Telegat Pilneser tu no kɔɛ no. Ɔne ne Rubenfoɔ bapɔwma, na ne nuanom, sɛdeɛ wɔn musua teɛ, wɔn awo hodoɔ so anatoɔ mu ne Otitire Yeiel ne Sakaria, ne Yoel ba Sema ba Asas ba, Bela a ɔtena Aroa de kosii Nebo ne Baal Meon ho. Na apue fam nso ɔtena de kosii ɛserɛ so a efiri Euphrates asubɔntena no. Na wɔn mmoakuo dɔɔso Gilead asase so. Na Saul nna mu no, wɔne Hagafoɔ dii ako, na wɔtotɔɔ wɔn nsa ano, na wɔtenatenaa wɔn ntomadan mu Gilead apue fam nyinaa. Na Gad ma tenaa wɔn tentensoɔ, Basan asase so de koduru Saleka. Yoel di tire, na Safam di hɔ, ne Yanai, ne Safat wɔ Basan. Na wɔn nuanom sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ ne Mikael, ne Mesulam, ne Seba, ne Yorai, ne Yakan, ne Sia, ne Eba, wɔyɛ baason. Yenum ne Bus ba, Yado ba, Yesisai ba, Mikael ba, Gilead ba, Yarua ba, Huri ba, Abihail ma, Guni ba, Abdiel ba Ahi di wɔn panyin fie sutire. Na wɔtenaa Gilead a ɛwɔ Basan ne ɛso nkurowa mu ne Saron nkura nyinaa mu, deɛ wɔn hyeɛ kɔsoeɛ. Ɔtwerɛɛ wɔn nyinaa anatoɔ Yudahene Yotam brɛ so ne Israelhene Yerobiam nna mu. Ruben mma ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no. Nnipa a wotumi wɔn ho mu mmarima a wokura akyɛm ne nkrantɛ na wɔkuntunu tadua na wɔasua akodie no yɛ nnipa 44,000 ne 760 a wotumi kɔ ɔsa. Na Hagafoɔ ne Yetu ne Nafis ne Nodab dii ako, na wonya mmoa faa wɔn so. Na wɔde Hagafoɔ ne wɔn a wɔka wɔn ho no nyinaa hyɛɛ wɔn nsa. Efiri sɛ, wɔteɛ mu frɛɛ Onyankopɔn ɔko no mu, na otie wɔn, ɛnam sɛ wɔn ani da ne soɔ nti. Na wɔsoaa wɔn mmoakuo no, wɔn yoma 5,000 ne nnwan 250,000 ne mfunumu 2,000 ne nnipa akra 1,500 nnomum. Na apirafoɔ pii totɔe, na Nyankopɔn nkyɛn na ɛdɔm no firi bae. Na wɔtenatenaa wɔn anan mu de kosii otukuro no mu. Na Manase abusuakuo fa no mma tenaa asase no so firi Basan de kosii Baal-Hermon ne Senir ne Hermon bepɔ ho. Na wɔdɔɔso. Na yenum ne wɔn mpanyimfie atitire, Efa ne Yisi ne Eliel ne Asriel ne Yeremia ne Hodawia ne Yadiel. Nnɔmmarima a wotumi wɔn ho, nnipa a wɔwɔ din, wɔn mpanyimfie so atitire. Na wɔfom wɔn agyanom Nyankopɔn, na wɔkodii asase no so aman a Onyankopɔn sɛee wɔn anim no anyame akyi adwamammɔ so. Ɛna Israel Nyankopɔn hanyaan Asiriahene Pul ne Asiriahene Tilgat-Pilneser honhom, na otuu Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no, de wɔn koduaa Hala ne Habor ne Hara ne Gosan asubɔnten ho de besi nnɛ. Beresosɛm nwoma a edi kan, Tinsia. Lewi mma ne Gerson, Kehat ne Merari. Na Kehat mma ne Amram, Yisha ne Hebron ne Usiel. Na Amram mma ne Aaron,
ne Mose ne Miriam. Na Aaron ma ne Nadab ne Abihu, Eliasa ne Itama. Eliasa wo Pinehas, Pinehas wo Abisua, na Abisua wo Buki, na Buki wo Usi, na Usi wo Serahia, na Serahia wo Meraut, Meraut wo Amaria, na Amaria wo Ahitub, na Ahitub wo Sadok, na Sadok wo Ahimas, na Ahimas wo Asaria, na Asaria wo Yohanan, na Yohanan wo Asaria. Ono na odii sɔfoɔ wɔ asɔredan a Salomo sii no Yerusalem no mu. Na Asaria wo Amaria, na Amaria wo Ahitub, na Ahitub wo Sadok, na Sadok wo Salum, na Salum wo Hilkia, na Hilkia wo Asaria, na Asaria wo Seraya, na Seraya wo Yehosadak, na Yehosadak deɛ Awurade maa Nebukadnezar so maa no betuu Yuda ne Yerusalem kɔɔɛ no, ɔkɔɔ bi. Lewi ma, Gersom, Kehat ne Merari, na yenum ne Gersom madin, Libni ne Simei, na Kehat ma ne Amram, Yisha ne Hebron ne Usiel, Merari ma ne Mali ne Musi, na yenum ne Lewifoɔ musua, sɛdeɛ wɔn agyanom teɛ no. Gersom deɛ, ne ba Libni, ne ba Yahat, ne ba Sima, ne ba Yoa, ne ba Ido, ne ba Sera, ne ba Iatirai. Kehat ma ne ba Aminadab, ne ba Kora, ne ba Asel, ne ba Elkana, ne ba Ebiasaf ne ba Asel, ne ba Tahat, ne ba Uriel, ne ba Usia, ne ba Sol, na Elkana ma ne Amasai, ne Ahimot, ne ba Elkana, ne ba Elkana Sofai, ne ba Nahat, ne ba Eliab, ne ba Yeroham, ne ba Elkana. Na Samuel ma ne abakan Yoel, ne Abia de ɔtɔ so mmienu. Merari ma ne Mali, ne ba Libni, ne ba Simei, ne ba Usa, ne ba Sima, ne ba Hagia, ne ba Asaya. Na yenum ne wɔn a David de sisi Awurade fie dwom soɔ. Firi bere a adaka no nyaa ahomeɛ no, na wɔyɛɛ adwum mu asomfo Ahyiaeɛ Ntomadan no tenabea no anim de kosii sɛ Salomo sii Awurade fie no Yerusalem, na ogyinagyina wɔn afa wɔn som no mu. Na yenum ne wɔn a ogyinaa hɔ ne wɔn mma no. Kehat mma no mu, ɔdwontoni Heman, Yoel ba, Samuel ba, Elkana ba, Yeroham ba, Eliel ba, Yoa ba, Suf ba, Elkana ba, Mahat ba, Amasai ba, Elkana ba, Yoel ba, Asaria ba, Sefania ba, Tahat ba, Asel ba, Ebiasaf ba, Kora ba, Yisha ba, Kehat ba, Lewi ba, Israel ba, ni onua Asaf a ogyina ne nifa so. Asaf, Berekia ba, Simea ba, Mikael ba, Baasia ba, Malkia ba, Etni ba, Sera ba, Adaya ba, Etan ba, Sima ba, Simei ba, Yahat ba, Gersom ba, Lewi ba. Ni wɔn nuanom Merari mma a ogyinagyina benkum soɔ. Etan, Kisi ba, Abdi ba, Maluk ba, Hasabia ba, Amasia ba, Hilkia ba, Amsi ba, Bani ba, Sama ba, Mali ba, Musi ba, Merari ba, Lewi ba. Na wɔn nuanom Lewifoɔ no, wɔde wɔn maa Nyankopɔn fie tenabea no som nyinaa. Na Aaron ne ne mma ne wɔn a wɔhye afɔdeɛ ɔhye afɔrebukyia ne aduhwam hye abukyia no soɔ, wɔyɛ kronkronbea adwuma no nyinaa. Na wɔpatama Israel sɛdeɛ Nyankopɔn akoa Mose hyɛɛ no ara. Na yenum ne Aaron mma, ne ba Eliasa, ne ba Pinehas, ne ba Abisua, ne ba Buki, ne ba Usi, ne ba Serahia, ne ba Meraot, ne ba Amaria, ne ba Ahitub, ne ba Sadok, ne ba Ahimas. Na yenum ne wɔn tenabea ahodoɔ sɛdeɛ wɔn nkuro a afasu atwa ho ahyia no teɛ. Wɔn ahyia mu. Aaron mma,
Kehatfoɔ abusua no nyaa wɔn ntonto kyɛfa, na wɔmaa wɔn Hebron, Yuda asase so, ne ɛho mfikyisase a atwa ho hyia. Na kuro no mfuo ne ɛho nkuraa no deɛ, wɔde maa Yefune ba Kaleb. Na wɔmaa Aaron ma Yuda nkuro, dwanekɔbea kuro Hebron, ne Libna, ne ɛho mfikyisase, ne Yatir, ne Estemoa ne ho asase, ne Helen, ne ɛho asase, Debir, ne ɛho asase, ne Asan, ne ɛho asase, ne Bet-Semes, ne ɛho asase. Na Benyamin abusuakuo mu nso, Geba, ne ɛho mfikyisase, ne Alemet, ne ɛho asase, ne Anatot, ne ɛho asase. Wɔn nkuro nyinaa yɛ 12 wɔ musua no mu. Na Kehat mmankayɛ, abusuakuo no abusua mu no, wɔde ntonto maa wɔn nkuro 10 firi Manase abusuakuo fa no mu. Na Gerson mma, sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, wɔde Isaka abusuakuo ne Asa abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo a ɛwɔ Basan no mu nkuro 12 maa wɔn. Merari mma, sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, wɔde ntonto yi Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkuro 12 maa wɔn. Na Israelfoɔ no de nkuro no ne ɛho mfikyisase memaa Lewifoɔ no. Na wɔde ntonto yi Yuda mma abusuakuo ne Simeon mma abusuakuo ne Benyamin mma abusuakuo mu nkuro a wɔabobɔ din yi. Na Kehat mma musua no hyeɛ so nkuro wɔ Efraim abusuakuo mu. Na wɔmaa wɔn nkuro, dwanekɔbea kuro Sekem, ne ɛho mfikyisase, Efraim bepɔ so ne Gesa ne ɛho asase, ne Yokmeam ne ɛho asase, ne Bet-Horon ne ɛho asase, ne Ayalon ne ɛho asase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, ne Manase abusuakuo fa no mu, Ana ne ɛho mfikyisase, ne Bileam ne ɛho asase. Wɔde maa Kehat mma a wɔkae no abusua. Na wɔde Golan a ɛwɔ Basan ne ɛho mfikyisase ne Astarot ne ɛho asase a ɛwɔ Manase abusuakuo fa no abusua mu no maa Gerson mma. Ne Isaka abusuakuo mu, Kedes ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ho asase, ne Ramot ne ɛho asase, ne Anem ne ɛho asase, ne Asa abusuakuo mu, Masa ne ɛho mfikyisase, ne Abdon ne ɛho asase, ne Hukok ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase, ne Naftali abusuakuo mu, Kedes a ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamon ne ɛho asase, ne Kiriataim ne ɛho asase. Na wɔde Rimono ne ɛho mfikyisase, ne Tabo ne ɛho asase a ɛwɔ Sebulon abusuakuo mu no maa Merari mma nkayɛ, ne Yordan Yeriko agya nso, Yordan apuee fam, Ruben abusuakuo mu, Besen wɔ ɛserɛ so ne ɛho mfikyisase, ne Yasa ne ɛho asase, ne Kedemot ne ɛho asase, ne Mefat ne ɛho asase, ne Gad abusuakuo mu, Ramot a ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, ne Mahanaim ne ɛho asase, ne Hesbon ne ɛho asase, ne Yasa ne ɛho mfikyisase. Beresosɛm nwoma a edi kan tinso. Na Isaka ma ne Tola ne Pua, Yasub ne Simron, wɔyɛ baanan. Na Tola ma ne Usi ne Refaya ne Yeriel ne Yamai ne Yepsam ne Samuel. Wɔn na wɔyɛ Tola mpanyimfie atitire, mmarima a otumi wɔn ho, wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu. David brɛ so na wɔn dodoɔ yɛ 22,600. Na Usi ma ne Yesrahia, na Yesrahia ma ne Mikael ne Obadia ne Yoel, Yisia, wɔn baanum nyinaa yɛ atitire. Na wɔn a wɔka wɔn ho, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ ne wɔn mpanyimfie tie no, akodie dɔm asafo yɛ mmarima 36,000. Na wɔwɔ yerenom ne mma pii. Na wɔn nuanom a ofiri Isaka musua nyinaa mu no nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ 27,000 a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ tie no. Benyamin deɛ, Bela ne Beka ne Yedaia wɔyɛ baasa. Na Bela ma ne Esbon ne Usi ne Usiel ne Yerimot ne Iri wɔyɛ baanum. Wɔn mpanyimfie so atitire, mmarima akofofoɔ.
wɔn kaneɛ yɛ 22,034. Na Beka mma ne Semira, ne Yoas, ne Eliasa, ne Elionai, ne Omri, ne Yerimot, ne Abia, ne Anatot, ne Alamet. Yenum nyinaa yɛ Beka mba. Na wɔn kaneɛ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanyimfie atitiretie yɛ mmarima a otumi wɔn ho 20,200. Na Yediael mma ne Belan. Na Belan mma ne Yeus, ne Benyamin, ne Ehud, ne Kenana, ne Setan, ne Tarsis, ne Ahisaha. Yenum nyinaa yɛ Yediael mma. Sɛ wɔn agyanom atitiretie. Mmarima akofofoɔ 17,200. Nipa a otumi kɔ ɔsa. Na Supim ne Hupim yɛ Mma. Husim yɛ Aher mma. Naftali mma ne Yasiel, ne Guni, ne Yesa, ne Salum, Bilha mma. Manase mma ne Asria ne yere woo no. Na ne mpena Aramni woo Maaka a ɔyɛ Gilead agya. Na Maaka waree Hupim ne Supim nuabaa a ne din de Maaka. Na ne babarima a otie mmienu din de Selofahad. Na Selofahad nya mama. Na Maaka yere Maaka woo ɔbabarima a ɔtoo ne din Peres. Na ne nua din de Seres. Na ne mma ne Ulam ne Rakem. Na Ulam mma ne Bedan. Yenum ne Manase ba Maaka ba Gilead mma. Na ne nuabaa Moleket woo Ishod ne Abiesa ne Mala. Na Semida mma ne Ahian ne Sekem ne Liki ne Aniam. Na Efraim mma ne Sutela ne Bered ne ba ne Tahat ne ba ne Elada ne ba ne Tahat ne ba ne Sabad ne ba ne Sutela ne ba ne Esa ne Elad. Na Gad marima a ɔwoo wɔn asase no so no kum wɔn. Efiri sɛ osane kɔɔ sɛ ɔrekɔfa wɔn mmuakuo akɔ. Na wɔn agya Efraim gyam wɔn na pii. Na ne nuanom ba bɛkyekyere ne werɛ. Na ɔkɔɔ ne yere ho. Na onyinsɛnee. Na ɔwoo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Beria. Efiri sɛ adebɔne na ɛbaa ne fie. Na ne babaa ne Sera a ɔkyekyeree anaafoɔ ne atifi Bet-Horon ne Usen Sera. Na ne ba ne Refa ne Resef, ne ba Tela, ne ba Tahan, ne ba Ladan, ne ba Amihud, ne ba Elisama, ne ba Nun, ne ba Yoshua. Na wɔn agyapadeɛ ne wɔn tenabea ne Betel ne ɛho nkurowa ne apueeɛ fam Naran ne atɔeɛ fam Gesa ne ɛho nkurowa ne Sekem ne ɛho nkurowa koduru Asa ne ɛho nkurowa. Na Manase mankyɛn mu wɔwɔ Bet-Sean ne ɛho nkurowa, Tanak ne ɛho nkurowa, Megido ne ɛho nkurowa, Dor ne ɛho nkurowa. Yenum mu na Israel ba Yosef mateɛ. Asa mma ne Yimna ne Yesua ne Yesui ne Beria ne wɔn nuabaa Sera. Na Beria mma ne Heba ne Malkiel ɔne Bersait agya. Na Heba woo Yaflet ne Soma ne Hotam ne wɔn nuabaa Sua. Na Yaflet mma ne Pasak ne Bimhal ne Aswat. Yenum ne Yaflet mma. Na Sema mma ne Ahi ne Roga, Yehuba ne Aram. Na ne nua Helem mma ne Sofa ne Yimna ne Seles ne Amal. Sofa mma ne Sua ne Hanefe ne Sol ne Beri ne Yimra. Bese ne Hod ne Sama ne Silsa ne Yitran ne Beera. Na Yeta mma ne Yefuni ne Pispa ne Ara. Na Ula mma ne Ara ne Haniel ne Risia. Yenum nyinaa yɛ Asa mma mpanyimfie so atitire. Marima akokofo a wayi wɔn ma pɔma mu atitire. Na wɔn a wɔkan wɔn ma a ɔsakoro sɛdeɛ wɔn awo ntoatoaso teɛ no yɛ marima 26,000. Beresosɛm nwoma a edi kan ti nwɔtwe. Na Benyamin woo Bela na bakan. Asbel a otie mmienu ne Ahra a ɔtɔ so mmiɛnsa. Noha a ɔtɔ so 9 ne Rafa a ɔtɔ so 5. Na Bela ma ne Ada ne Gera ne Abihud ne Abisua ne Neeman ne Ahoa ne Gera ne Sefufan ne Huram. Na yenum ne Ehud mma. Yenum ne Gebafoɔ agyanom atitire na wotu wɔn kɔɔ Manahat. Ne Neeman ne Ahia ne Gera ɔno na otu wɔn kɔɔɛ
na ɔwoo Usa ne Ahihud. Na Saharim woi Moab asase so. Nso na wagya ne yerenom Husim ne Bara kwan. Na ɔne ne yere Hodes wo Yobab, ne Sibia, ne Mesa, ne Malkam, ne Yeus, ne Sakia, ne Mema. Yenum ne mma a ɔyɛ agyanom atitire. Na ɔne Husim wo Abitub ne Elpa. Na Elpa ma ne Eba, ne Misam, ne Semada ɔkyekyere Ono ne Lod ne ɛho nkurowa. Ne Beria ne Sema. Wɔn ne Ayalonfoɔ agyanom atitire. Wɔn na wɔpamoo Gatfoɔ. Na Ahio, Sasak ne Yeremot, ne Sebadia, ne Arad, ne Eda, ne Mikael, ne Yespa, ne Yoha, ne Beria ma. Na Sebadia ne Mesulam, ne Hiski, ne Heba, ne Ismaria, ne Yislia, ne Yobab, ne Elpaal ma. Na Yakim ne Sikri, ne Sabdi, ne Elienai, ne Siletai, ne Eliel, ne Adaya, ne Beraya, ne Simrat, ne Simei ma. Na Ispam ne Eba, ne Eliel, ne Abdon, ne Sikri, ne Hanan, ne Hanania, ne Elam, ne Antotia, ne Yifdia, ne Penuel, ne Sasak ma. Na Samserai, ne Seharia, ne Atalia, ne Yarisia, ne Elia, ne Sikri, ne Yeroham ma. Yenum ne agyanom atitire, wɔn awo ntoatoasoɔ so atitire. Yenum tenaa Yerusalem. Na wɔn a wɔtenaa Gibeon ne Gibeon n'agya Yeiel a ne yere din de Maaka ne n'abakan Abdon, ne Sur, ne Kis, ne Baal, ne Nadab, ne Gedor, ne Ahio, ne Seka. Na Miklot wo Simea. Na wɔn nso wɔtenaa wɔn nuanom ntentensoɔ Yerusalem kan wɔn nuanom ho. Na Ner wo Kis. Na Kis wo Saul. Na Saul wo Yonatan ne Malkisua ne Abinadab ne Esbaal. Na Yonatan ba ne Meribal. Na Meribal wo Mika. Na Mika ma ne Piton ne Melek ne Taria ne Ahas. Na Ahas wo Yehoada. Na Yehoada wo Alemet ne Asmawet ne Simri. Na Simri wo Mosa. Na Mosa wo Binia. Ne ba Rafa. Ne ba Elasa. Ne ba Asel. Na Asel wo mmabarima 6. Na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Seria, ne Obadia, ne Hanan. Yenum nyinaa yɛ Asel ma. Na ne nua Esek ma ne n'abakan Ulam, Yius a ɔteɛ 2, ne Elifelet a ɔtɔ so 3. Na Ulam ma yɛ mmarima ahoɔdenfo a otumi wɔn ho. Okuntunu tadua, na wɔwɔ mma bebree ne mmamma 150. Yenum nyinaa yɛ Benyamin mma asefoɔ. Beresosɛm nwoma a edi kan tinkono. Na wɔkan Israel nyinaa twerɛ wɔn din sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na hwɛ, wɔatwerɛ wɔn din wɔ Israel ahemfo nwoma mu. Wɔtuu Yuda kodua Babel wɔn amumuyɔ nti. Na wɔn a na wɔte asase no so kane no, wɔn agyapadeɛ mu, wɔn nkuro mu, ne Israel, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne nsɔfokwaa. Na Yerusalem deɛ, Yuda ma ne Benyamin ma ne Efraim ne Manase ma no mu binom tenatenaa hɔ. Bani a ofiri Peres a ɛwɔ Yuda ma no mu ba Imri, ba Omri, ba Amihud, ba Utai. Na Silonifoɔ mu deɛ, abakan Asaya ne ne mma. Na Sera ma mu, Yoel ne ne nuanom, 690. Na Benyamin ma mu, Hasan nuaba Hodawia, ba Mesulam, ba Salu, ne Yeroham ba Yibnea, ne Mikri ba Usi ba Ela, ne Yibna ba Ruel ba Sefatia ba Mesulam, ne wɔn nuanom, wɔn musua so, nipa 956. Mmarima yi nyinaa yɛ agyanom atitire wɔn mpanyimfie so. Na asɔfoɔ no mu, Yedaia ne Yehoarib ne Yakin ne Ahitub ba Meraiot ba Sadok ba Mesulam ba Hilkia ba Asaria ɔyɛ Nyankopɔn fie bapɔma ne Malkia ba Pashur ba Yeroham ba Adaya ne Ima ba Mesilemit ba Mesulam ba Yasera ba Adiel ba Masai ne wɔn nuanom
wɔn mpanyimfie so atitire, apem ahanson aduosia, mmarima a otumi Nyankopɔn fie som adwuma no. Na Lewifoɔ mu de, Merari ba, Hasabia ba, Asrikam ba, Hasub ba, Semaya, ne Bakbaka, Heres ne Galal, ne Asaf ba Sikri ba, Mika ba, Matania, ne Yedutun ba Galal ba Semaya ba Obadia, ne Elkana ba Asa, ba Berekia ɔte Netofafoɔ nkura mu no. Na apono ano hwɛfoɔ no, Salum ne Akub ne Talmon ne Ahiman ne wɔn nuanom. Salum na oditire. Na adibesi sɛsɛ wɔwɔ ɔhene pono ano apuei fam. Wɔn ne Lewi mma nsra ano ahwɛfoɔ. Na Kora ba Ebiasaf ba Kore ba Salum ne ne nuanom n'agya fie mu. Korafoɔ no wɔwɔ ɔsom adwuma no so rewɛn ntomadan no pono ano. Na wɔn agyanom wɔ Awurade nsra no so rewɛn emu hyɛne no. Na Eliasa ba Pinehas na odi wɔn so ba pɔwma kane no. Na Awurade di n'akyi. Meselemia ba Sakaria ne ahyiaeɛ ntomadan no pono ano hwɛfoɔ. Wɔn a woyi wɔn de wɔn sisi apono ano ahwɛfoɔ nyinaa yɛ 212. Wɔn na wɔkan wɔn kyerɛ wɔn din mmusua soɔ. Wɔn kuraa so. Wɔn so na David ne ɔdehununi Samuel de wɔn sisi wɔn nokoradie adwuma mu. Na wɔne wɔn ma wɔ apono no ano Awurade fie, ntomadan fie no rewɛn. Mframa 9 no ano na apono ano hwɛfoɔ no wɔ. Apuei, atɔe, atifi fam ne anafoɔ fam. Na ɛsɛ wɔn nuanom a wɔwɔ wɔn nkura ase no sɛ wɔba nanso firi brɛ so kɔ brɛ soɔ bɛka yenom ho. Na nokoradie adwuma mu na apono ano hwɛfoɔ mpanyin baanan no, Lewifoɔ no wɔ. Na wodi Nyankopɔn fie mpumpunu ne adekoradan no soɔ. Na Nyankopɔn fie no ho na wɔtete ahyia anadwo. Na wɔn so na ɔwɛn no da. Na wɔn so na ohunihini daa anɔpa. Na wɔn mu binom di ɔsom nneɛma no so. Na obu ano de ba mu, na obu ano de firi adi. Na wɔde wɔn mu binom asisi nneɛma ne kronkronbea nneɛma no nyinaa, ne asikyiresiam, ne nsa, ne ngo, ne ohwamfufuo ne nuhwam no so. Na asɔfoɔ ma no binom de nneɛma frafra yɔ nuhwam srango no. Na Matiti a ofiri Lewi mma mu a ɔyɛ Korani Salum abakan no, wɔde ne si ɛkyeɛ nadeɛ mu atodeɛ ton so. Na Kehatfoɔ ma a wɔyɛ wɔn nuanom no binom di kyerɛ paano no so, sɛ wɔnsiesie no daa homeda. Na yenum ne adwontofoɔ no, Lewifoɔ mu agyanom atitire a wɔde wɔn ho, mpumpunu no mu adwuma ho, na ɛda wɔn so awia ne anadwo adwuma no mu. Yenum ne Lewifoɔ mu agyanom atitire. Atitire sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenum na ɛtete Yerusalem. Na wɔn a wɔte Gibeon, ne Gibeon agya Yeel, na ne yere din de Maaka, na n'abakan Abdon, ne Saul, ne Kis, ne Baal, ne Ner, ne Nadab, ne Gedor, ne Ahio, ne Sakaria, ne Miklot. Na Miklot wo Simeam. Na wɔn nso tenaa wɔn nuanom tentensoɔ Yerusalem, wɔne wɔn nuanom. Na Ner wo Kis, na Kis wo Saul, na Saul wo Yonatan ne Malkisua, ne Abinadab ne Esbaal. Na Yonatan ba ne Merib-Baal, na Merib-Baal wo Mika, na Mika ma ne Peton, ne Melek, ne Taria, ne Ahas. Na Ahas wo Yara, na Yara wo Alemet, ne Asmawet, ne Simri. Na Simri wo Mosa, na Mosa wo Binia, ne ne ba Refaya, ne ba Elasa, ne ba Asel. Na Asel wo mmabarima baasia, na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Serea, ne Obadia, ne Hanan. Yenum ne Asel mma. Beresosɛm nwoma a edi kan, Tidu. Na Filistifoɔ ne Israel koe. Na Israel mmarima gui wɔ Filistifoɔ anim. Na apirafoɔ totɔɔ Gilboa bepɔ so. Na Filistifoɔ tu saa Saul ne ne mma. Na Filistifoɔ kum Yonatan ne Abinadab ne Malkisu a ɔyɛ Saul mma no. Na ɔko no din Saul. Na agyantofoɔ bɛtoo no. Na ne ho yeraa no agyantofoɔ n'anim. Na Saul ka kyerɛɛ n'akodeɛ kurani sɛ, hwɛ wɔn krante na fa wɔ me, na mmɔmɔnontofoɔ yi amma mebɔ me adapaa. Na n'akodeɛ kurani no ampene, na osuroo pii. Nti Saul faa ne nkrante na ɔhwee so.
Na n'akodeɛ kurani no hunu sɛ Saul atoro no, ɔno nso hwee ne nkrantɛ so na ɔtɔe. Na Saul tɔe, na ne mma baasa no ne ne fie nyinaa totɔɔ prɛko. Na Israelfo a ɔwɔ bɔnhwa no mu nyinaa hunu sɛ waguo na Saul ne ne mma atotoro no, wɔgyigyaa wɔn kuro hɔ dwanee. Na Filistifoɔ no ba bɛtenatenaa mu. Na ɛbaa sɛ adeɛ teeɛ no, Filistifoɔ baa atɔfoɔ no ho nneɛma yiyie. Na wohunu Saul ne ne mma baasa no sɛ watotɔ Gilboa bepɔ soɔ. Na woyiyii wɔn ho adeɛ. Na wɔfaa ne ti ne n'akodeɛ soma ma wɔde kyini Filistifoɔ asase so, sɛ wɔnkɔpae nkyerɛ wɔn ahoni ne ɔman no. Na wɔde n'akodeɛ no kosiee wɔn anyame fie. Na ne ti kwan koraa deɛ, wɔde kɔfam Dagon fie. Na Yabes Gileadfoɔ nyinaa tee deɛ Filistifoɔ ayɛ Saul nyinaa no, akofofoɔ no nyinaa sɔresɔree. Na wɔkɔfaa Saul amu ne ne mma no amu no, na wɔde baa Yabes. Na wobesiee wɔn nnompe no dupɔn a ɛwɔ Yabes no ase, na wodii mmuada nanso. Na Saul wui ne fom a ɔfom Awurade no ne Awurade asɛm a wɔanni soɔ no, ne sɛ nso okobisaa samanfrɛni hɔ adeɛ hwehwɛɛ n'akyiri kwan, na wanhwehwɛ Awurade akyiri kwan nti na okum no. Na ɔdanee ahenni no maa Yisai ba Dawid. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 12. Na Israel nyinaa boaboa wɔn ano baa Dawid nkyɛn Hebron bɛkaa sɛ, hwɛ, nnompe ne wo honam ne yɛn. Na kanea na so odi hene no, wara na wode Israel firi adie, na wode wɔn baa mu. Na Awurade, wo Nyankopɔn aka kyerɛ wo sɛ, wo na wobɛyɛ ne me man Israel, na wo ara na wobɛdi me man Israel so bapɔmma. Na Israel mpanyin nyinaa baa ɔhene ne nkyɛn Hebron. Na Dawid ne wɔn pam Awurade anim Hebron, na wɔsraa Dawid ngo sii no Israel so hene, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam Samuel so kae no teɛ. Na Dawid ne Israel nyinaa sii mu kɔɔ Yerusalem ɛne Yebus, ɛfiri sɛ ɛhɔ na Yebusifoɔ a wɔyɛ asase no sofoɔ no teɛ. Na Yebusifoɔ no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, woremma ha. Nanso Dawid faa Sion aban a ɛne Dawid kuro no. Na Dawid kaa sɛ, obiara a obekum Yebusifoɔ kane no, ɔbɛyɛ otitire ne ɔsafohene. Ɛna Seruia ba Yoab foro kɔɔ kane, na ɔyɛ otitire. Na Dawid tenaa aban no mu, na enti ɔfrɛ no Dawid kuro. Na Dawid kyekyeree kuro no hyiaa de firi Miro ara de twa ho hyiae. Na Yoab maa ɔman a ɛkae no tena ase. Na Dawid de kɛseyɛ ara, na asafo Awurade dii n'akyi. Na yeinom nnɔmmarima a na Dawid wɔ no mu atitire a wɔhyɛɛ wɔn ho den kaa ne ho n'ahenni mu, sɛ ɔne Israel nyinaa besi no hene, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔkaa no Israel ho no teɛ. Na yeinom ne nnɔmmarima a na Dawid wɔ no dodoɔ: Hakmoni ba Yasobeam, odi akunini tire, ɔno na ohwinhwim ne pia atɔfoɔ 300 so prɛko. Na n'akyiri na Ahohini Dodo ba Eliasa die, ɔfra nnɔmmarima baasa no mu. Ɔno na ɔne Dawid wɔ Pas-Damim. Na Filistifoɔ aboaboa wɔn ano hɔ sɛ ɔrebedi ako. Na asasewa bi wɔ hɔ a atoko ayɛ so ma, na ɔman no agu Filistifoɔ anim. Na wɔkɔgyinaa asasewa no mfimfini gyee, na wokum Filistifoɔ no. Na Awurade de nkonimdie kɛseɛ gyee wɔn. Na atitire 30 no mu baasa sane kɔɔ ɔbotan no so Dawid nkyɛn, Adulam bodan no mu. Na Filistifoɔ dɔm akyere nsraban Refaim bɔnhwa mu. Nso ɛberɛ no mu na Dawid wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filistifoɔ bansifoɔ wɔ Betlehem ɛberɛ no mu. Na Dawid kɔn dɔe, na ɔkaa sɛ, hwan na ɔbɛma me Betlehem asubura a ɛwɔ kuropɔn ho no mu nsuo manom? Na mmarima baasa no te faa Filistifoɔ nsraban no mu, kɔsaa Betlehem asubura a ɛwɔ kuropɔn ho no mu nsuo de brɛɛ Dawid. Nanso Dawid ampɛ sɛ ɔnom. Na ohwie gu ma Awurade, na ɔkaa sɛ, me Nyankopɔn ma no mpare me sɛ mɛyɛ yei. Mennom mmarima yi mogya wɔn kra so, na wɔn kra na wɔde kɔfa baayɛ yi. Na wampɛ sɛ ɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔe. Na Yoab nua Abisai nso di baasa no ti. Ɔno nso na ohwinhwim ne pia atɔfoɔ 300 soɔ. Na ɔwɔ din baasa no mu. Nipa baasa no mu, na ɔwɔ animonyam sene baanu no. Na odi wɔn safohene. Nanso wanto akane baasa no. Yehoiada ba Benaya yɛ ɔbarima katakyi a ofiri Kapsel a ɔyɛ ɔnneɔma akɛseɛ.
ɔno na okum Moab ni Ariel mma baanu no. Na ɔno nso na osane kokum gyata abura bi mu da bi a sukyerɛma atɔ. Na ɔno ara nso na okokum Misrini barima bi a ne tenten yɛ baasafa num. Na Misrini no kura pia a ɛte sɛ ntomanwomfoɔ nsadua wɔ ne nsam. Na ɔde poma sane kɔɔ ne nkyɛn. Na ohyi Misrini no nsam pia no de ɔno ara ne pia no kum no. Yei na Yehoiada ba Benaya yɔɔyɛ. Na ɔɔdi nnɔmmarima baasa no mu. Hwɛ, na ɔwɔ animonyam sene akunini 30 no. Nanso aka ne baasa no deɛ wanto wɔn. Na Dawid de no sii nankɔbeafoɔ so. Na dɔm no mu nnɔmmarima no ne Yoab nua Asahel, Bethlehem ni Dodo ba Elhanan, Harori ni Samot, Pelon ni Heles, Tekua ni Aikes ba Ira, Anatot ni Abiesa, Husan ni Sibekai, Ahohi ni Eli, Netofa ni Maharai, Netofa ni Baana ba Heled, Ribai a ofiri Gebia ɛwɔ Benyamin mamu ba Itai, Piraton ni Benaya, Nahaligas ni Hurai, Araba ni Abiel, Baharum ni Asmawet, Salbo ni Ileaba, Gison ni Hasemma, Harari ni Sagi ba Yonatan, Harari ni Saka ba Ahiam, ba Elifa, Mekara ni Hefa, Pelon ni Ahia, Kamel ni Hesro, Isbai ba Narai, Natan nua Yoel, Hagri ba Miba, Amon ni Selek, Berot ni Naharaya ɔyɛ Seria ba Yoab akodie kurani, Yitri ni Ira, Yitri ni Gereb, Heti ni Uria, Alai ba Sabad, Rubi ni Sisa ba Adina, ɔyɛ Rubinfoɔ so otitire na nipa 30 ka ne ho, Maaka ba Hanan, Mit ni Yosafat, Astera ni Usia, Aro ni Hotamma Sama ni Yel, Simri ba Ideal, ni Tisi ni Yuha ɔyɛ ne nua, Mahawi ni Eliel, Elnamma Yeribai ni Yosawia, Moab ni Yitma, Eliel ni Obed ni Mesobaya ni Yasiel. Beresosɛm nwoma a edi kan ti 12. Na yɛnum ni wɔn a wɔbaa Dawid nkyɛn Siglag. Bra na ɔda so si ne ho soɔ Kis ba Saul anim no. Na wɔn nso wɔ nnɔmmarima a ɔboa no akodie mu no mu. Taduakurafo a otumi di nifa ne benkum to aboɔ, ne agyan tadua soɔ. Saul nuanom a ofiri Benyamin mu. Gibea ni Sema ma Ahiasa a odi tire, ne Yoas ne Asmawet ma Yisiel, ne Pelet, ne Baraka, ne Anatot ni Yehu, ne Gibeon ni Ismaia. Aduasa no mu dɔmmarima, na odi aduasa no so, ne Yeremia, ne Yahasiel, ne Yohanan, ne Gedari ni Yosabad, Elusai, ne Yerimot, ne Bealia, ne Samaria, ne Harif ni Sefatia, Elkana ni Yesia, ne Asarel, ne Yoesa, ne Yasobiam, Korafo, ne Yoela, ne Sebadia, Yeroham ma ofiri Geda. Na Gadfo mu nipa a wɔtee wɔn ho ba Dawid nkyɛn ɛsrɛ so atenaeɛ no mu. Nnɔmmarima a wotumi wɔn ho na wɔyɛ akofofo a wokura kyɛm ne pia. Na wɔn anim te sɛ agyata anim, na wɔn ho yɛ hare sɛ mmepɔ so adoanie. Esa di tire, Obadia di hɔ, Eliab tɔ so 3, Mismana tɔ so 4, Yeremia tɔ so 5, Atai tɔ so 6, Eliel tɔ so 7, Yohanan tɔ so 8, Esabad tɔ so 9, Yeremia tɔ so 10, Magbanai tɔ so 12. Yenum firi Gad mamu, wɔyɛ dɔm no mu atitire. Ɔbaako, akuma betumi 100, na ɔkɛseɛ betumi 1,000. Yenum ne wɔn a otwa Yordan, bosomi a edi kan no mu. Bra na ayire asram ne nsonnua nyinaa no. Na wɔka monhwa no mufuo nyinaa gui, apueye fam ne atɔye fam. Na Benjamin ne Yuda mamu binom so ba Dawid nkyɛn atenae no mu hɔ. Na Dawid firi adi ba wɔn anim na obuase wɔn sɛ, sɛ asomdwie so na moreba me nkyɛn sɛ morebɛboa me a, ɛne menya mo ho akoma pa sɛ yɛbɛyɛ biako. Na sɛ moreba me nsisie ama matamfo, nanso amumuyɛ biara ni me nsam yi,
ɛne yɛn agyanom Nyankopɔn bɛhwɛ na wabu atɛn. Ɛna honhom kaa Amasai aduasa no mu otitire na wɔkaa sɛ, yɛyɛ wo dea David na yɛwɔ wafa Isai ba asomdwoe mmra ma wo na asomdwoe mmra ma w'aboafoɔ na Onyankopɔn boa wo. Ɛna David gyee wɔn na ɔde wɔn sisii n'asafo so atitire. Na Manase mu binom so wae bɛdɔm David bere a na ɔne Filistifoɔ rebɛne Saul ako no. Na wɔammoa wɔn, ɛfiri sɛ Filistifoɔ mapɔɔma kɔɔ agyina gyaa no kwan sɛ, yɛntiri na ɔde bɛwae akɔ ne wura Saul nkyɛn. Na osiim kɔɔ Siglag no, Manase mu binom wae bɛdɔm no. Adna, ne Yosabad, ne Yedael, ne Mikael, ne Yosabad, ne Elihu, ne Siletai, Manase mpempem so atitire. Na wɔn na wɔboaa David ne afomfafoɔ asafo no dii asie. Na wɔn nyinaa yɛ nnɔmmarima akatakyie. Na wɔyɛyɛɛ ɛdɔm no mu asafohene. Na daa nyinaa na wɔde David nkyɛn baara sɛ ɔrebɛboa no, kosii sɛ ɔyɛɛ ɛdɔm kokuroo sɛ Nyankopɔn dɔm. Na yɛnum ne nnipa a na wɔamiama akodi a wɔbaa David nkyɛn Hebron sɛ ɔbɛdane Saul ahenni ama no sɛdeɛ Awurade asɛm no seɛ no dodoɔ. Yuda mmaa a wɔkura akyɛm ne mpe a wɔamiama akodie 6,800. Simeon mma mu nnɔmmarima a otumi akodie 7,100. Lewi mma mu 4,600. Ne Yehoada, Aaron bapɔɔma, na nnipa 700 ka ne ho. Ne Sadok, abranteɛ dɔmmarima katakyie, ne n'agya fie asafohene 22. Ne Benyamin mma, Saul nuanom mu mpensa. Na ɛde besi bere no mu na wɔn mu dodoɔ ara adi Saul fie nokorɛ. Ne Efraim mma mu 20,200. Nnɔmmarima katakyie, nnipa a wɔwɔ din wɔ mpanyin fie. Ne Manase abusuakuo fa no mu 18,000 a wɔbɔɔ wɔn din sɛ wɔmmra mmesi David hene. Ne Isaka mma mu nnipa a wɔyɛ mmerɛ mu nhunumfoɔ sɛ wɔbɛhunu deɛ ɛsɛ sɛ Israel yɔ no, wɔn atitire 200. Na wɔn nuanom nyinaa tie wɔn. Ne Sebulon mu nnipa 20,000 a wonim akodie a wɔde akodie nyinaa amia ma ɔsakorɔ sɛ wɔde akoma a ɛnyɛ ntantare bɛboa David. Ne Naftali mu asafohene 1,000. Na nnipa a okura akyɛm ne mpea 37,000 ka wɔn ho. Ne Danfoɔ mu nnipa a wasiesie akodie 28,000 ne 600. Ne Aser mu nnipa a otumi kɔ akono 40,000. Na wɔn a wofiri Yordan agya a wofiri Ribinfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no mu nnipa a okura akodie ahodoɔ nyinaa 1,100 ne 20,000. Mmarima akofofoɔ a wɔde akomamu yii wɔn ho kɔɔ mpasuasoɔ yi nyinaa baa Hebron sɛ wɔde David rebesi Israel nyinaa so hene. Na Israel nkae no nyinaa nso nya David ahensie ho akomakorɔ. Na wɔne David dii hɔ nansa didi nomee, ɛfiri sɛ na wɔn nuanom ahyɛ wɔn akyi. Na wɔn a wɔbɛn wɔn de kosi Isaka ne Sebulon ne Naftali no nso de aduane bae. Mfunumu ne yoma ne mfunumpɔnkɔ ne anantwie so. Esam aduane ne brodoma tatrɛ ne bobe aba a wahata ne nsa ne ngo ne anantwie ne nnwan pii pa. Na anigye aba Israel. Beresosɛm nwoma edi kan ti 13. Na David ne 1,000 ne 100 so asafohene ne mapɔɔma no nyinaa kɔ agyina. Na David ka kyerɛɛ Israel badwa no nyinaa sɛ, sɛ ɛyɛ wɔ mo ani so na efiri Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛn a, momma yɛmmumu nsoma mma wɔnkɔ yɛn nuanom a waka Israel nsase nyinaa so ne asɔfo ne Lewifoɔ a wɔka wɔn ho wɔn tenabea nkuromu no nkyɛn, na wɔmmoaboa wɔn ano mmra yɛn nkyɛn. Na yɛmfa yɛn Nyankopɔn adaka no ntwam mmra yɛn nkyɛn, na sɛ ɔbrɛ so no, yɛmmisa akyire kwan. Ɛna badwa no nyinaa kaa sɛ ɔnyɛ saa, ɛfiri sɛ na asɛm no tene ɔman no nyinaa ani so. Na David boaa Israel man no nyinaa no hyiae de firi Misraim si hɔ, ara kosii deɛ ɛde rekɔ Hamat, sɛ ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka no afiri Kiriat Yarim aba. Na David ne Israel nyinaa foro kɔ Baala ɛne Kiriat Yarim a ɛwɔ Yuda no, sɛ ɔrekɔfa Onyankopɔn Awurade a ɔte Kerubim so a wɔbɔ ne din frɛ no adaka no afiri hɔ aba. Na oyii Nyankopɔn adaka no wɔ teaseɛnam foforo bi so de firi Abinadab fie.
na Usa ne Ahio pia atiase anam no. Na David ne Israel nyinaa groi Nyankopɔn anim. Wɔde ahoɔden nyinaa ne nnwom ne asankuo ne mɛnta ne mpinti ne ndawuro ne totorobɛnto. Na wɔduru Kidon ayupɔrebea no, Usa tenee ne nsa kɔsɔɔ adaka no mu, ɛfiri sɛ ɛnantwie no hinhimi. Na Awurade bu fuu Usa, na okum no, sɛ ɔtenee ne nsa kaa adaka no nti, na owu Nyankopɔn anim hɔ. Na David ampɛ sɛ Awurade abu aba Usa soɔ, na ɔfrɛɛ hɔ sɛ Peres Usa, aseɛ ne Usa so buba, de besi nnɛ. Na David suroo Nyankopɔn da no, na wɔkaa sɛ, mede Nyankopɔn adaka no bɛba me nkyɛn sɛn. Na David amfa adaka no amma ne nkyɛn David kuro no mu, na ɔde ma ne kɔɔ Gatni Obed-Edom fie. Na Nyankopɔn adaka no ne Obed-Edom fie tenaa ne fie abosome 3. Na Awurade hyiraa Obed-Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Beresosɛm nwoma edi kan, ti 19. Na Tirohene Hiram somaa abɔfoɔ ma wɔbaa David nkyɛn. Wɔde ntwiniduro nnua ne abantofoɔ ne nnuapaifoɔ baa sɛ omesi dan ma no. Na David hunu sɛ Awurade asi no Israel so hene. Na ne man Israel nti, wama n'ahenni so. Na David wareware yerenom bio Yerusalem. Na David wowoo mmabarima ne mmammaa bio. Na wɔn a wɔwoo wɔn maa no Yerusalem din nie: Samua ne Sobab, Natan ne Salomo, ne Yibia, ne Elisua, ne Elpelet, ne Noga, ne Nefeg, ne Yafia, ne Elisama, ne Beliada, ne Elifelet. Na Filistifoɔ tee sɛ wasra David de no asi Israel nyinaa so hene no, Filistifoɔ nyinaa foro baa sɛ ɔrebɛhwehwɛ David. Na David teeɛ no, ofiri adi kohyiaa wɔn. Na Filistifoɔ no ba de bɛyere Refaim bɔnhwa mu. Ɛna David kobisaa Onyankopɔn sɛ, menkɔ Filistifoɔ no ho na wode wɔn bɛhyɛ me nsa anaa? Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, kɔ, na mede wɔn bɛhyɛ wo nsa. Na wɔforo baa Baal-Perasim, na David kunkum wɔn wɔ hɔ. Na David kaa sɛ, Onyankopɔn apae matamfo mu me nsam sɛ nsuo mu paeɛ no. Nti wɔfrɛɛ hɔ Baal-Perasim, aseɛ ne mpaamu wura. Na ogyigyaa wɔn anyame wɔ hɔ. Na David ka ma wɔde ogya hyee. Na Filistifoɔ no san foro baa bio, de bɛyere bɔnhwa no mu. Na David bisaa Onyankopɔn bio. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, nkɔnkɔdi wɔn akyi, dane firi wɔn ho, na fa baka nnua no ntɛntɛn so ɔbra wɔn so. Na sɛ wote nanteɛ nka baka nnua no atifi a, ɛne efiri kɔko, na Onyankopɔn afiri redi w'anim akɔkum Filistifoɔ dɔm no. Na David yɛɛ sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na okunkum Filistifoɔ dɔm no firi Gibeon de kosii Geser. Na David din tahyee nsase no nyinaa so. Na Awurade maa ne huhu baa amanaman no nyinaa so. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 15. Na osisii adan David kuro mu. Na osiesie afa bi maa Nyankopɔn adaka no. Na osii ntomadan maa no. Ɛno mu na David kaa sɛ, obiara nsoa Nyankopɔn adaka no sɛ Lewifoɔ no ara nko. Na wɔn na Awurade ayi wɔn sɛ wɔnsoa Nyankopɔn adaka no, na wɔnsom no daa. Na David buaa Israel nyinaa no behyiaa Yerusalem sɛ, ɔrekɔfa Awurade adaka no de aba n'afa a wasiesie ama no no. Na David buaa Aaron mma ne Lewifoɔ no ano. Kehat mma no mu, ɔsafohene Uriel ne ne nuanom, 120. Merari mma mu, ɔsafohene Asaya ne ne nuanom, 220. Gerson mma mu, ɔsafohene Yoel ne ne nuanom, 130. Elisafan mma mu, ɔsafohene Semaya ne ne nuanom, 200. Hebron mma mu, ɔsafohene Eliel ne ne nuanom, 80. Usiel mma mu, ɔsafohene Aminadab ne ne nuanom, 112. Na David frɛɛ Sadok ne Abiata asɔfoɔ no, ne Lewifoɔ no, Uriel, Asaya, Yoel, Semaya, Eliel ne Aminadab. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo ne Lewifoɔ mu agyanom atitire, mo ne mo nuanom nnwira mo ho, na momfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no mmra deɛ masiesie mama no hɔ. Na akane no ɛnyɛ mo na moyɔɔyɛ nti na Awurade yɛn Nyankopɔn bu baa yɛn soɔ, sɛ yɛanhwehwɛ no na trɔmuadeɛ no soɔ.
ɛna asɔfoɔ ne lewifoɔ no dwiraa wɔn ho sɛ ɔrekɔfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no aba. Na lewifoɔ mma no soaa Nyankopɔn adaka no sɛdeɛ Mose hyɛeɛ, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Wɔde ɛho mpoma no totoo wɔn kɔn ho. Na Dawid ka kyerɛɛ lewifoɔ asafohene no sɛ wɔma wɔn nuanom adwontofoɔ no nkurakura adwomto adeɛ, mɛnta, mɛn, ne asankutene, ne nsɛmbɔ nnawuro gyinagyina hɔ ma wɔnte wɔn nka, na wɔma wɔn ne so anigye mu. Na lewifoɔ no yii Yoel ba Heman ne ne nuanom mu Berakia ba Asaf, ne wɔn nuanom Merari mma mu Pusaia ba Etan, de wɔn gyinagyina hɔ. Na wɔde wɔn nuanom a wɔtɔ so mmienu kaa wɔn ho: Sakaria, Ben, Yasiel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Benaya, Masaya, Matitia, Elifelehu, Miknia, ne Obed-Edom, ne Yeel, apono ano hwɛfoɔ no. Na adwomtofoɔ Heman, Asaf, ne Etan bɔɔ kɔbere na wuta ma wɔte nka. Na Sakaria ne Asiel, ne Semiramot, ne Yehiel, ne Uni, ne Eliab, ne Masaya, ne Benaya bɔɔ mɛnta mabaa ne so. Na Matitia ne Elifelehu, ne Miknia, ne Obed-Edom, ne Yeel, ne Asaya bɔ asankutene ne a ɛtɔ so 8 so. Na Kenania, lewifoɔ safohene wɔ masoɔ mu. Odi masoɔ no so, ɛfiri sɛ ɔyɛ hunumufoɔ. Na Berekia, ne Ɛrekame ne adaka no apono ano hwɛfoɔ. Na Sebania, ne Yosafat, ne Netanel, ne Amasai, ne Sakaria, ne Benaya, ne Eliasa asɔfoɔ no, ne ntotorobɛntohyɛfoɔ a wɔhyɛne ntotorobɛnto Nyankopɔn adaka no anim. Na Obed-Edom, ne Yehia, ne adaka no apono no ano hwɛfoɔ. Ɛna Dawid ne Israel mpanyin ne mpempem so asafohene no sii mu kɔɔe sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri Obed-Edom fie aba anigye mu. Na Onyankopɔn boaa lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no. Wɔde anantwinini 7 ne adwennini 7 bɔ afɔdeɛ. Na Dawid hyɛ asaawa nnwera batakari. Ɔno ne lewifoɔ a wɔso adaka no nyinaa, ne adwontofoɔ no ne ɔsafohene Kenania a odi masoɔ no soɔ no wɔ adwontofoɔ no mu. Na nnwera asɔfotadeɛ nso hyɛ Dawid. Na Israel nyinaa de Awurade apam adaka no bae. Osebɔ ne mɛnhyɛne, ne ntotorobɛnto, ne nsambɔ nnawuro mu. Wɔde mɛnta ne nsankutene ma wɔte nka. Na Awurade apam adaka no duu Dawid kurom no, Saul babaa Mikael hwɛ mpoma mu. Na ohunu ɔhene Dawid sɛ ɔrehurihuri na ɔregorɔ no, obu n'animtia n'akoma mu. Beresosɛm nhoma a edi kan, ti 16. Na wɔde Nyankopɔn adaka no baa mu de besi ntomadan a Dawid asi ama no mu. Na wɔbobɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Nyankopɔn anim. Na Dawid wie ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no, wɔde Awurade din hyiraa ɔman no. Na wɔkyekyɛɛ Israelfoɔ nyinaa, mmarima ne mmaa, obiara, paano mu a, ne nanku, ne bobe aba tatrɛ. Na ɔyeyɛɛ lewifoɔ no mu bi asomfo Awurade adaka no anim, sɛ wɔnkamfo Awurade Israel Nyankopɔn nanase nyinayɛ. Asaf na odi tire, na Sakaria di hɔ. Yeel, ne Semiramot, ne Yehiel, ne Matitia, ne Eliab, ne Benaya, ne Obed-Edom, ne Yeel, wɔkurakura mɛnta ne asankutene. Na Asaf deɛ, ɔbɔ nnawuro a ɛgyegyeɛ. Na Benaya ne Yahasiel asɔfoɔ no hyɛne ntotorobɛnto daadaa Nyankopɔn apam adaka no anim. Da no ara na Dawid maa wɔfaa Asaf ne ne nuanom so daa Awurade ase kane. Mona Awurade ase, mommɔ ne din, momma wɔhunu ne nneyɛe aman mu. Monto no dwom, monto no ayɛyie dwom, monka n'anwanwadeɛ nyinaa. Momfa ne din kronkron hyehyɛ mo ho, wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akoma ntɔ wɔn yam. Mompɛ Awurade ne tumi akyiri kwan, monhwehwɛ n'anim daadaa. Monkae n'anwanwadeɛ a wayɔ, n'ahodwirideɛ ne n'anom atemmusɛm. Mo, n'akoa Israel asefoɔ, Yakob a ɔfaa no no mma. Ɔno ne Awurade yɛn Nyankopɔn, n'atemmudeɛ wɔ asase nyinaa so. Monkae n'apam no nkosi daa.
asɛm a ɔhyɛ awoɔ ntoatoaso apem no, sɛdeɛ ɔne Abraham pamoyɛ no ne ne ntam a ɔkaa Isak no. Na ɔde sii hɔ maa Yakob sɛ ahyɛdeɛ, ne Israel sɛ daa pam, kaa sɛ, wo na mede Kanaan asase bɛma wo sɛ mogyapade a wakyɛ no susu nhoma so. Bere a ma no nɔɔso, na moyɛ nnipa kakraa bi ne ahɔhoɔ wɔ mu, na wɔnenam firi ɔman mu kɔ ɔman mu, ofiri ahenni bi mu kɔ ɔman foforo bi mu no. Ɔamma obi anhom wɔn so, na wɔn nti ɔka ahemfo anim. Monka me nnipa a wasra wɔn no, na monyɛ m'adiyifoɔ bɔne biara. Monto Awurade dwom, asase nyinaa. Mompae ne nkwagyeɛ mfiri da nkɔ da mu. Monka n'anim onyam wiase aman mu, ne n'anwanwadeɛ aman nyinaa mu. Na Awurade yɛ ɔkɛseɛ, na ɔsɛ ayɛyie sɛ, na ne ho yɛ hu anyame nyinaa so. Na amanaman anyame nyinaa yɛ abosomhuhuo. Na Awurade deɛ, ɔno na ɔyɔɔ ɔsoro, anidie ne animonyam wɔ n'anim, tumi ne anika wɔ ne tenabea. Aman musuakuo, momma Awurade animonyam ne tumi. Momfa Awurade din no animonyam ma no. Monsoa ayɛyɛdeɛ mmra n'anim. Monsɔre Awurade ahoka kronkron mu. Asase nyinaa, mo ho mpopo n'anim. Nso wiase betim, ɛrenhinhim. Wɔmma ɔsoro ani nnye, na asase ho nsane no. Wɔnka no amanaman mu sɛ, Awurade adi hene. Ɛpo ne ne mma yɛ bɛworo, mfofowa ne deɛ wɔ mu nyinaa bɛdi ahurusie. Ɛno na kwaeɛ mu nnua bɛto ahosane nnwom Awurade anim. Na ɔreba abebu asase atɛn. Mona Awurade ase na ɔyɛ, na n'adɔe wɔ hɔ daa. Na monka sɛ, gye yɛn nkwa, yɛn nkwagye Nyankopɔn, na boaboa yɛn ano, na yi yɛn firi amanaman mu, na yɛnna wo din kronkron no ase, na yɛmfa w'ayɛyie nhyehyɛ yɛn ho. Nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn firi daa kosi daa. Na ɔman no nyinaa kaa sɛ amen, yi Awurade ayɛ. Ɛna ogyaa Asaf ne ne nuanom hɔ Awurade apam adaka no anim, sɛ wɔnsom adaka no anim daa sɛdeɛ ehia da biara. Na Obed-Edom ne wɔn nuanom yɛ 68. Na Yedutun ba Obed-Edom ne Hosa yɛ apono ano hwɛfoɔ. Na ogyaa ɔsɔfoɔ Sadok ne ne nuanom asɔfoɔ hɔ Awurade tenabea no anim sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibea no, sɛ wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ. Ɔhye afɔrebukyia no so mma Awurade daadaa nɔpa ne anwummerɛ. Ɛnyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara a ɔhyɛɛ Israel no mu nyinaa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho, ne wɔn a oyii wɔn a ɔbobɔɔ wɔn din no nkaeɛ, sɛ wɔnna Awurade ase, sɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho kura ntotorobɛnto, ne nsɛmbɔ nawura a ɔma no gyegyeɛ ne nneɛma a wɔde to Nyankopɔn dwom. Na Yedutun mma deɛ, na wɔwɔ ɛpono ano. Ɛna ɔman no nyinaa sim kɔɔ wɔn fie. Na Dawid nso sane kɔ kɔhyiraa ne fie. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 17. Na Dawid ti ne fie no, ɔka kyerɛɛ odiyifoɔ Natan sɛ, hwɛ, me deɛ, mete ntweneduro dan mu, na Awurade apam adaka no wɔ ntoma ase. Na Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, adeɛ biara a ɛwɔ w'akoma mu no, yɔ, na Onyankopɔn di w'akyi. Na anadwo no ara, Nyankopɔn asɛm baa Natan nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ Awurade sie nie, ɛnyɛ wo na wobɛsi dan ama me na matena mu. Na mentena a ɛdan mu pɛn firi da a mekɔyii Israel me baeɛ no di abɛduru ne da yi. Na mmom, mefiri ntomadan mu mekɔ ntomadan mu, na mefiri tenabea mekɔ tenabea. Baabiara a na me ne Israel nyinaa nenam no, maka matwerɛ Israel atemmufoɔ a mehyɛɛ wɔn sɛ ɔnyɛne me man mu bi sɛ, adɛn nti na monsim ntweneduro dan ma me. Na afei, ka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ, sɛɛ na Asafo Awurade sie nie, me deɛ, mefaa wo firi nnwan adidibea nnwan no akyi, sɛ bɛyɛ me man Israel so panin, na madi w'akyi baabiara a wokɔɔeɛ, na matwitwa w'atamfo nyinaa afiri w'anim, na mayɛ wo din sɛ asase so nnipa akɛseɛ din. Na mesiesie baabi mama me man Israel, na madua wɔn na wɔtena wɔn afa, na wɔanha wɔn ho bio, na amumuyɔmma ankɔ so ansɛe wɔn sɛ kane no. Ne na a mehyɛɛ atemmufoɔ sɛ wonni me man Israel soɔ no, na mɛbrɛ w'atamfo nyinaa ase. Na meka kyerɛ wo sɛ Awurade bɛsi efie ama wo. Na sɛ wo na awie du, na wo ne w'agyanom kɔda a,
mɛma w'ase nyi nso wɔ w'akyiri a wobɛfiri wo ma mu, na mama n'ahenni atim. Ɔno na wobɛsi dan ama me, na mɛma n'adwa atim akosi daa. Me deɛ mɛyɛ n'agya, na ɔno nso ayɛ me wo ba. Na m'adɔyɛ nso merenyi me mfiri ne ho, sɛdeɛ meyii no deɛ wodi w'anim no ho no. Na mede no bɛsi me fie ne m'ahenni mu akosi daa, na n'ahengua bɛtim hɔ akosi daa. Sɛdeɛ nsɛm yi nyinaa ne anisoadeɛ hunu yi nyinaa teɛ no, saa ara na Natan kasa kyerɛɛ Dawid. Ɛna ɔhene Dawid ba bɛtenaa Awurade anim sɛ, hwan ne me, Awurade Nyankopɔn, na hwan ne me fie na wode me abɛduru sɛsɛɛ yi? Nanso yɛyi yɛ w'ani so ketewa, Onyankopɔn, na woaka daakye a ɛwɔ akyirikyiri ho asɛm w'akoa fie ho, na woabu me sɛ onipa a ɔwɔ dibea a ɛkɔ soro. Awurade de Nyankopɔn, ɛdeɛ na Dawid nkanka ho ma wo bio, na ɛnyɛ w'akoa animuonyam. Na wo na wonim w'akoa, Awurade, w'akoa nti ne sɛdeɛ ɛwɔ w'akoma mu no na woadi saa asɛnkɛseɛ yi nyinaa, sɛ worema woahunu asɛnkɛseɛ no nyinaa. Awurade, obiara ni hɔ a ɔte sɛ wɔ, na Onyankopɔn biara nso ni w'akyi sɛ nsɛm a yɛde yɛ n'aso ateɛ no nyinaa. Na hwan na ɔte sɛ wo man Israel, asase so man biako a Onyankopɔn akɔgye wɔn afa yɛ ɔman? Na wode adeɛ akɛseɛ ne adeɛ a ɛyɛ hu agye din, na watutu amanaman, wo man a wogyee wɔ Misraim no anim no. Na wode wo man Israel ayɛ wo man afa de rekosi daa, na wo Awurade, woayɛ wɔn Nyankopɔn. Na afei Awurade, asɛm a wokaa no w'akoa ho ne ne fie ho no, ma no ntim kosi daa, na yɛ no sɛdeɛ waka no, na entim, na wo din no nso kɛse nkosi daa. Na wɔnka sɛ, Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ne Onyankopɔn ma Israel. Na ma w'akoa Dawid fie nsi w'anim pintin. Na wo, me Nyankopɔn, wayi w'akoa asotire sɛ wobɛsi efie ama no. Enti na w'akoa nso ahunu sɛdeɛ ɔbɔ mpaeɛ w'anim. Na afei Awurade, wara ne Onyankopɔn, na waka w'akoa ho asɛmpa yi. Na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira w'akoa fie, na ensi w'anim daa, na deɛ wo Awurade wuhyira no no, na wahyira no. Beresosɛm nwoma edi kan, ti 18. Na yɛn akyiri no, Dawid kunkum Filistifoɔ, na ɔbrɛɛ wɔn ase, na ɔgyee Gat ne ɛho nkurowa Filistifoɔ nsam. Na okunkum Moabfoɔ nso, na Moabfoɔ danee Dawid nko a na ɔsoa ayɛyɛde ba. Na Dawid kum Sobahene Hadadesa, de kosii Hamat, ne kora a ɔkɔɔ sɛ ɔde ne nsa rekosi Eufrate asubɔntena ano no mu. Na Dawid kyeree ne dɔm mu nteaseɛnam 1,000, ne apɔnkɔsotefoɔ 7,000, ne anammɔnmufoɔ 20,000. Na Dawid twitwaa nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa nantini, na ogyan wɔn mu nteaseɛnam 100. Na Siriafoɔ a ɔwɔ Damasko babɛboaa Sobahene Hadadesa no, Dawid kunkum Siriafoɔ mu nipa 22,000. Na Dawid de bansifoɔ sii Siriafoɔ a ɔwɔ Damasko no so. Na Siriafoɔ danee Dawid nko a na ɔsoa ayɛyɛde ba. Na Awurade maa Dawid dii nim baabiara a ɔkɔɔɛ. Na Dawid gyee sika akyɛm a na Hadadesa nko a kurakura no de baa Yerusalem. Na Dawid faa kɔbere bebree pa firi Hadadesa nkuro Tibat ne Kun mu de bae. Ɛno na Salomo de yɔɔ kɔbere po ne adum ne kɔbere nneɔma no. Na Hamat hene tu tee sɛ Dawid aka Sobahene Hadadesa dɔm nyinaa guo no, ɔsomaa ne ba Hadoram baa ɔhene Dawid nkyɛn bɛkyeaa no hyiraa no, sɛ ɔne Hadadesa ako na waka na guo nti, efiri sɛ na Hadadesa ne tu redi ako. Na okura sika ne dwetɛ ne kɔbere nwenneɛ ahodoɔ nyinaa bae. Ɛnonom nso na ɔhene Dawid yɛɛ no kronkron maa Awurade. Ne dwetɛ ne sika a ɔkɔsoa firi amanaman no nyinaa, Edomfoɔ ne Moabfoɔ ne Amonma ne Filistifoɔ ne Amalekfoɔ mu. Nanso Seria ba Abisai kum Edomfoɔ mu nipa 18,000 nkyene bɔnhwa no mu, na ɔde bansifoɔ sii Edomfoɔ so. Na Edomfoɔ nyinaa danee Dawid nko a, na Awurade maa Dawid dii nim deɛ ɔkɔɛ nyinaa. Na Dawid dii Israel nyinaa so hene, na odii atemusɛm ne asɛntenenee maa ne man nyinaa. Na Seria ba Yoab na odi dɔm no soɔ.
na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaefoɔ, na Ahitub ba Sadok ne Abiata ba Abimelek ne asɔfoɔ, na Sausa ne ɔtwerɛfoɔ, na Yehoada ba Benaia di Keritifoɔ ne Peletifoɔ no so, na Dawid mma a odi kan no na ɔyɛ ɔhene no ankɔbeafoɔ. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 9. Na yei akyiri no, Amonfoɔ hene Nahas wuyi, na ne ba bedii n'adeɛ. Ɛna Dawid kaa sɛ, mɛyɛ Nahas ba Hanun adɔyɛ, na n'agya yɛɛ me adɔyɛ. Na Dawid somaa abɔfoɔ sɛ wɔnkɔma no hyɛden n'agya nti. Na Dawid nkoa no sii mu kɔɔ Amonfoɔ asase so kɔɔ Hanun nkyɛn, sɛ ɔrekɔma no hyɛden. Ɛna Amonfoɔ asafohene ka kyerɛɛ Hanun sɛ, wagya ni na Dawid di w'anim, na enti wɔsomaa wo nkyɛn hyɛdenmafoɔ yi. Ɛnyɛ asase so mu pɛɛpɛe ne ne butuo ne ne nsra nti na ne nkoa aba wo nkyɛn yi. Ɛna Hanun faa Dawid nkoa no, na oyiyii wɔn, na otwitwaa wɔn ntadeɛ mu fafa, de beduruu wɔn srɛkyire, na ogyaa wɔn kwan. Na ɔba bɛkaa mmarima no ho asɛm kyerɛɛ Dawid. Ɛna ɔsoma kɔhyiaa wɔn, ɛfiri sɛ, wasopa mmarima no paara. Na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, montena Yeriko nkosi sɛ mo bɔdwesɛ befuo, ansa na moasane aba. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ wɔn ho abɔn Dawid no, Hanun ne Amonfoɔ de dwetikɛse apem soma ma wɔde kɔgyee Mesopotamia ne Maaka Siria ne Soba nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ adɔm, na wɔgyee nteaseɛnam 32,000 ne Maaka hene ne ne man adɔm, na ɔba bɛkyere nsraban Mediba anim. Na Amonfoɔ no nso firi wɔn kuro mu boaboa wɔn ano baa akono hɔ. Na Dawid teeɛ no, ɔsomaa Yoab ne nnɔmmarima dɔm no nyinaa kɔe. Na Amonfoɔ no firi adi, na wɔbɛbaee dɔm no mu kuro no pono ano. Na ahemfo a wɔbaeɛ no, wɔn nko dii petee mu. Na Yoab hunuu sɛ ɛdɔm no ani kyerɛ no soɔ n'anim ne n'akyiri no, oyii Israel mu mmeranteɛ nyinaa, na ɔbaee wɔn mu kohyiaa Siriafoɔ. Na ɛdɔm no nkaeɛ no, ɔde wɔn hyɛɛ ne nua Abisai nsam. Na ɔbaee mu kohyiaa Amonfoɔ no, na ɔkaa sɛ, sɛ Siriafoɔ yɛ den sene me a, bra bɛboa me. Na sɛ Amonfoɔ yɛ den sene wo a, mɛba ma bɛboa wo. Hyɛ wo ho den, na ma yɛn ho nyɛ den ma yɛn man ne yɛn Nyankopɔn nkuro, na Awurade deɛ ɔpɛ na ɔnyɔ. Na Yoab ne ɛdɔm a ɛka ne ho no twe pinii Siriafoɔ anim, bɛnee wɔn koe, na wogui wɔn anim. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ Siriafoɔ aguɔ no, wɔn nso gui ne nua Abisai anim kɔhyɛnee kuro no mu. Na Yoab sane baa Yerusalem. Na Siriafoɔ no hunuu sɛ wagu wɔ Israel anim no, ɔsomaa abɔfoɔ kɔpɔn Siriafoɔ a wɔwɔ asuogya no bae. Na Hadadeser sahene Sofak di wɔn anim. Na wɔbɛka kyerɛɛ Dawid no, ɔkɔboaa Israel nyinaa no kotwaa Yordan, na ɔkɔtoo wɔn twaa wɔn so mpasua. Na Dawid yirɛɛ ɛdɔm no mu sɛ ɔrekohyia Siriafoɔ no ne wɔn ako. Na wɔne no koe, na Siriafoɔ gui Israel anim. Na Dawid kunkum Siriafoɔ mu nteaseɛnamfoɔ 7,000 ne anammɔnmufoɔ 40,000, na okum ɔsahene Sofak nso. Na Hadadeser nkoa hunuu sɛ wagu wɔ Israel anim no, wɔne Dawid yɛ asomdwoe apam, na wɔsom no. Na Siriafoɔ ampɛ sɛ wɔboa Amonfoɔ no bio. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 20. Na afe no twaa mu no, ɛberɛ a ahemfo tu sa mu no, Yoab de dɔm ne ahoɔden nyinaa kɔkɔsɛe Amonfoɔ asase. Na ɔkɔkaa Raba hyɛɛ mu. Na Dawid deɛ, ɔtenaa Yerusalem. Na Yoab bɔ Raba na obubui. Na Dawid yi wɔn hene abotire firi ne ti. Na ohunu sɛ ne duruduro yɛ sika dwetikɛseɛ, na aboɔden aboɔ wɔ mu. Na wɔde bɔɔ Dawid ti. Na wɔde kuro no mu asadeɛ bebree pa firi bae. Na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔmaa wɔde awan ne fatudadeɛ ne dadeɛ mmɔnua yɔ adwuma. Na saa na ɔde yɛɛ Amonfoɔ nkuro nyinaa. Ɛna Dawid ne ne man nyinaa sane baa Yerusalem. Na yɛn akyiri no, ɔko sɔree wɔ Gesa wɔ ne Filistifoɔ. Ɛno mu na Husani Sibekai kum Sipai a ofiri abrane mba mu. Na ɔbrɛ wɔn ase.
na wɔne Filistifo nyaa ɔko bio. Na yɛ ɛba Elhanan kum Gat ni Goliat nua Lami. Na ne pia dua te sɛ ntomanwomfoɔ sadua. Na onyaa ɔko bio wɔ Gat. Na ɔbarima tentene bi wɔ hɔ a ne nsateaa ne nanso ayɛ nsiansia. Ɛyɛ 24. Na ɔno nso wɔwɔ no maa abrane no. Na otwitwa Israel mpoa no. Yonatan a ɔyɛ Dawid nua Sima ba kum no. Yenum na wɔwo wɔn maa abrane no wɔ Gat. Na wɔtotɔɔ Dawid ne ne nkoa nsa no. Beresosɛm nwoma edi kan. Ti 21. Na Satan gyina tia Israel. Na opiapia Dawid sɛ ɔnkan Israel. Na Dawid ka kyerɛɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene sɛ, Monkɔ nkɔkan Israel mfiri Beerseba nkɔduru Dan, na mommɛbua me, na minhunu wɔn dodoɔ. Na Yoab kaa sɛ, Awurade nka ne man ho sɛdeɛ wɔteɛ yi mprɛ wɔ ha so. Me wura ɔhene, ɛnyɛ wɔn nyinaa ne me wura nkoa anaa? Adɛn nti na me wura rehwehwɛ yei? Adɛn nti na ɛnyɛ asodie ma Israel? Nanso ɔhene asɛm no yɛ Yoab so den. Na Yoab firi adi kokyini faa Israel nyinaa mu. Na ɔsane baa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no nkaneyɛ dodoɔ brɛɛ Dawid. Na Israel nyinaa no si ɔpepem ne mpem ha. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Yuda ano si mpem 470. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Lewi ne Benyamin deɛ, Yoab ankan wɔn, efiri sɛ ɔhene asɛm no yɛ no ahi. Nanso asɛm yi ansɔ Nyankopɔn ani nti, ɔbɔɔ Israel. Na Dawid ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Mayɛ bɔne paara sɛ madi saa asɛm yi, na afei mesrɛ wo, ma w'akoa amumuyɔ nsene nkɔ, na madi nkwaseasɛm sɛ. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Dawid di hunufoɔ Gad sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ Dawid sɛ Awurade sie nie, adeɛ mmiɛnsa na mede resi w'anim, fa emu biako na menyɛ wo. Na Gad baa Dawid nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ Awurade sie nie, fa emu biako, sɛ mfie mmiɛnsa kɔmɔ anaa abosome mmiɛnsa dwane wɔ wɔn anim a watamfo nkrantɛ retu wo, anaa Awurade afenaa ne asase no so yaredɔm nansa Awurade bɔfoɔ resɛe nipa Israel ahyeɛ nyinaa mu o. Afei hwɛ asɛnko a memfa mensane menkɔ deɛ ɔsomaa me no. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Gad sɛ, Me ho hiahia me sɛ, na menhwe Awurade nsɛm ɛ, na ne mmɔborɔhunu dɔɔso sɛ, na onipa nsɛm na wɔmma menhweɛ. Na Awurade maa ɔyaredɔm baa Israel so, na Israel mu nipa mpem 70 wuwui. Na Onyankopɔn somaa ɔbɔfoɔ maa no kɔɔ Yerusalem sɛ ɔnkɔsɛe hɔ. Na ɔresɛe hɔ no, Awurade hwɛe, na onuu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ a ɔresɛe hɔ no sɛ, Adɔɔso, afei pono wɔn nsa. Nso na Awurade bɔfoɔ no gyina Yebusini Ɔnan ayuporobea ho. Na Dawid maa n'ani so, na ohunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina asase ne ɔsoro ntam. Na n'afena a watwe kura ne nsam, na watene no Yerusalem so. Ɛna Dawid ne mpanimfo a ofurafura ayituma no de wɔn anim butubutuu fam. Na Dawid ka kyerɛɛ Onyankopɔn sɛ, Ɛnyɛ me na mese wɔnkan ɔman no, na me na mayɛ bɔne, na mayɛ deɛ ɛnyɛ yi. Na nnwan yi deɛ, ɛdeɛn na wayɔ, Awurade me Nyankopɔn? Ma wo nsa mmra me so, ne m'agya fie so, na mma no mma wo man so mmɛbɔ wɔn. Ɛna Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Gad sɛ, ɔnkɔka nkyerɛ Dawid sɛ Dawid mforo nkɔ nkosi afɔrebukyia ama Awurade, Yebusini Ɔnan ayuporobea hɔ. Na Dawid foro kɔe sɛdeɛ Gad asɛm a ɔde Awurade din kaeɛ no teɛ. Na Ɔnan danee ne ho, na ohunu ɔbɔfoɔ no. Na ne mma baanan ka ne ho, na wɔde wɔn ho huntae. Na Ɔnan repori ayuo. Na Dawid duruu Ɔnan nkyɛn no, Ɔnan danee n'ani na ohunu Dawid. Ɛna ofiri adi firi ayuporobea hɔ, na ɔkotow Dawid de n'anim butuu fam. Na Dawid ka kyerɛɛ Ɔnan sɛ, Fa ayuporobea yi ma me, na minsi so afɔrebukyia memma Awurade. Fa ma me sɛdeɛ ne boɔ teɛ, na wasi ɛhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Ɔnan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Gyifa, na me wura ɔhene nyɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Hwɛ, mema anantwi a wɔde bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, ne ɔpore ɛte ase ɛnam a wɔde bɛyɛ nyina,
ne awiu a wɔde bɛyɛ aduane afɔdeɛ, mede ne nyinaa mema. Na ɔhene Dawid ka kyerɛɛ ɔnan sɛ, dabi, na tɔ na mɛtɔ no sɛdeɛ ne boɔ teɛ, na meremfa adeɛ a ɛyɛ wo deɛ memma Awurade sɛ mede adeɛ a mammɔ ho ka bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na Dawid maa ɔnan sika a wakarie nnwetɛbena 600 de tɔɔ hɔ. Na Dawid sii hɔ afɔrebukyia maa Awurade. Na ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔfrɛɛ Awurade no, wɔde ogya firi soro gyee no so ɔhyeɛ afɔrebukyia no so. Ɛna Awurade kasa kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no, na ɔde n'afena hyɛɛ bɔha mu. Ɛberɛ a Dawid hunuu sɛ Awurade agye no soɔ, Yebusini ɔnan ayupɔrebea no, ɔbɔɔ afɔdeɛ hɔ. Na bere no na Awurade tenabea a Mose yɔɔ no ɛserɛ soɔ ne afɔrebukyia no wɔ sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibeon no mu. Nanso Dawid antumi ankɔ ɛno anim ankɔhwehwɛ Onyankopɔn, ɛfiri sɛ na ehu aka no Awurade bɔfoɔ no afena anim. Beresosɛm nhoma edi kan, ti 22. Na Dawid kaa sɛ, yei ne Awurade Nyankopɔn fie no, na yei ne Israel ɔhyeɛ afɔrebukyia no. Na Dawid kaa sɛ, ɔmmoa ahɔho a wɔwɔ Israel asase soɔ no ano. Na osisii aboɔ paefoɔ sɛ, wɔmpae aboɔ a wasene, na wɔmfa nsi Nyankopɔn fie no. Na Dawid siesie dadeɛ bebree a wɔmfa mmɔ aboboa no apono ho nnadoa, ne nkɔtɔkorɔ ne kɔbere pii a enni nkariɛ, ne ntweneduro nnua a enni nkaneɛ. Na Sidonfoɔ ne Tirofoɔ de ntweneduro nnua pii brɛɛ Dawid. Na Dawid kaa sɛ, me ba Salomo yɛ abɔfra na ɔyɛ bɔkɔɔ, na fie no wɔnsi ma Awurade mma no nso kɛse pa, na enyi din ne afɛɛfɛdeɛ mma nsase nyinaa, na enti mesiesie mama no. Na Dawid siesie adeɛ pii pa ansa na ɔrewuo. Na ɔfrɛɛ ne ba Salomo, na ɔhyɛɛ no sɛ onsi efie ma Awurade, Israel Nyankopɔn. Na Dawid ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ, me deɛ ɛwɔ makoma mu sɛ mesi efie ama Awurade me Nyankopɔn din. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, waka mogya bebree agu, na wadi akɔn akɛseɛ, nsi efie mma me din, na waka mogya bebree agu fam wɔ m'anim. Hwɛ, wɔbɛwo ɔbabarima ama wo, ɔno na ɔbɛyɛ ahodwoɔ nipa, na mɛma ne ho adwo no afiri n'atamfo nyinaa ho ahyia. Na Salomo a aseɛ ne asomdwoeni na ɛbɛyɛ ne din, na asomdwoe ne kommyɛ nso na mede bɛba Israel so ne berɛ soɔ. Ɔno na obesi efie ama me din, na ɔno na ɔbɛyɛ me ɔba, na me nso mɛyɛ no agya. Na mɛma n'ahennie adwa atim Israel so akosi daa. Afei me ba, Awurade ni w'akyi, na yɛ prɔmprɔm, na si Awurade wo Nyankopɔn fie no, sɛdeɛ ɔkaa no wo ho no. Na Awurade mma wo nimdeɛ ne nhunumu, na ɔnhyɛ wo Israel ho mmara, na hwɛ Awurade wo Nyankopɔn mmara di so. Sɛ wohwɛ wo ho sɛ wubedi ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Israel ho no so a, ɛneɛ wobɛyɛ prɔmprɔm. Hyɛ wo ho den na pirim w'anim, nsuro na wakoma ntu. Na hwɛ, mamanneɛ mu no, masiesie Awurade fie no ho sika dwetikɛseɛ 1,000 ne dwetɛ dwetikɛseɛ 1,000. Na kɔbere ne dadeɛ deɛ enni nkariɛ, efiri sɛ ɛdɔɔso pii pa. Na nnua ne aboɔ nso masiesie, na wode ebi aka ho. Nso wowɔ adwumayɛfoɔ pii pa, aboɔ paefoɔ ne aboɔ ne nnua adwumfoɔ ne adwuma nyinaa mu adwumfoɔ. Sika, dwetɛ ne kɔbere ne dadeɛ no ni ano. Sɔre na yɔ, na Awurade ni w'akyi. Ɛna Dawid hyɛɛ Israel mmapɔmma nyinaa sɛ ɔmmoa ne ba Salomo, na ɔse, ɛnyɛ Awurade mo Nyankopɔn na odi mo akyire na wama mo ho nyinaa adwo mo ahyia. Na ɔde asase no sofoɔ ahyɛ me nsa, na wabrɛ asase no ase Awurade ne ne man anim. Afei momfa mo akoma ne mo kra mma, sɛ mobɛhwehwɛ Awurade mo Nyankopɔn, na monsɔre nkosi Awurade Nyankopɔn kronkronbea no, na wɔmfa Awurade apam adaka no ne Nyankopɔn akronkronneɛ no mmra efie a obesi ama Awurade din no mu. Beresosɛm nhoma edi kan, ti 23. Na Dawid bɔɔ akora na nna pii mee no, wɔde ne ba Salomo si Israel so hene. Na ɔboaa Israel mmapɔmma nyinaa ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ano hyiae. Na wɔkaa Lewifoɔ no,
Nipa a wadi mfirihyia aduasa ne akyire no, na wɔn dodoɔ sɛdeɛ wosi a wɔyɛ mmarima ara nko yɛ mpem 38. Yeinom mu mpem 24 na wɔnhwɛ Awurade fie adwuma no soɔ. Na mpem 6 nyɛ atwerɛfoɔ ne atemmufoɔ. Na mpem 9 nyɛ apono ano hwɛfoɔ. Na mpem 9 nso mfa nneɔma a meyɛ mema ayɛyie no nyi Awurade ayɛ. Na David bu wɔn mu abupɛn. Lewi ma Gerson, Kohat ne Merari. Gersonfoɔ ne Ladan ne Simei. Ladan ma ne Otitire Yehiel ne Setam ne Yoel. Wɔyɛ baasa. Simei ma ne Selomot ne Hasiel ne Haran. Wɔyɛ baasa. Yenum ne Ladan agyanom atitire. Na Simei ma ne Yahat, Sisa ne Yeus ne Beria. Yenum ne Simei ma wɔyɛ baanan. Na Yahat di tire, na Sisa di hɔ. Na Yeus ne Beria ni mma pii nti wɔyɛ ɔkan mu agya fie biako. Kohat ma ne Amram, Yisha, Hebron ne Usiel. Wɔyɛ baanan. Amram ma ne Aaron ne Mose. Na oyi Aaron sɛ ɔmɛyɛ ade kronkronkron no ho adeɛ. Ɔno ne ne mma nkosi daa sɛ wɔnhye aduhwam Awurade anim. Na wɔnsom, na wɔmfa ne din nhyira nkosi daa. Na Nyankopɔn nipa Mose deɛ, wɔbɔ ne mma din fra Lewi abusuakuo no mu. Mose ma ne Gersom ne Elieser. Gersom ma Sebuel di tire, na Elieser ma Rehabia di tire, na Elieser ni ma foforo, na Rehabia ma deɛ, na wɔdɔɔso pii. Yisha ma Selomit di tire, Hebron ma Yeria di tire, Amaria di hɔ, Yahasiel tɔ so 3, Yekameam tɔ so 9, Usiel ma Mika di tire, na Yisia di hɔ. Merari ma ne Mali ne Musi. Mali ma ne Elieser ne Kis. Na Elieser wui, na oni mabarima, mama nko na ɔwɔ. Na wɔn nuanom Kis ma waree wɔn. Musi ma ne Mali ne Eda ne Yeremot. Wɔyɛ baasa. Yenum ne Lewi ma sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ. Agyanom mu atitire. Sɛ wɔka wɔn miako sɛdeɛ wɔn din dodoɔ te a, wɔyɔ Awurade fie som adwuma no a wɔdi mfirihyia 20 ne akyire. Na David kaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn ama me mma no ho adwo wɔn, na watena Yerusalem akosi daa. Na Lewifoɔ no nso ansoa tenabea no ne ne som ho nneɔma no nyinaa bio. Ɛfiri sɛ, David nsɛm a edi akyire no mu no, wɔkan Lewi mma no dodoɔ de firi deɛ wadi mfirihyia 20 soɔ de rekorɔ. Na wɔn adwuma ne sɛ, wɔhwɛ Aaron mma no nsa ano, sɛ wɔnsom Awurade fie na bɛnwa so ne mpia no mu. Na wɔma akronkronneɛ no nyinaa ho mfi. Na wɔnyɛ Nyankopɔn fie som adwuma. Na wɔnyɛ kyerɛpaano ne asikyiresiam, aduane afɔdeɛ ne apiti tatrɛ ne dade ayowa ne akyeduane ho adeɛ. Na wɔnhwɛ ɔhyɛ adeɛ ne susuo adeɛ nyinaa so. Na onyina hɔ anɔpa daa n'ase nyi Awurade ayɛ. Na anwummere nso saa ara. Na wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ nyinaa ma Awurade homeda ne bosome foforo ne afahyɛ mu. Ne dodoɔ mu sɛdeɛ natoro mu adeɛ teɛ daa Awurade anim. Na wɔnyɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho som adwuma, ne kronkronbea som adwuma, ne wɔn nuanom Aaron ma som adwuma no mfa nsom Awurade fie. Beresosɛm nwoma a edi kan ti 24. Na Aaron ma no deɛ, wɔn mu nkyekyɛmu nie. Aaron ma ne Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itama. Na Nadab ne Abihu dii wɔn agya anim wuiɛ a onni mma. Na Eleasa ne Itama bedii asɔfoɔ. Na David buu wɔn mu. Sadok a ofiri Eleasa mma mu ne Ahimelek a ofiri Itama mma mu. Sɛdeɛ wɔn adwumayɛ di bea teɛ wɔ wɔn som no mu. Na wɔhunu Eleasa mma mu mmarima no mu atitire bebree sene Itama mma mu. Na wɔbuu wɔn mu. Eleasa mma nyaa mpanyimfie atitire 16, na Itama mma wɔn mpanyimfie so 8. Na wɔbuu wɔn mu ntonto so. Yenum ne yenum. Na kronkronbea mapɔma ne Nyankopɔn mapɔma no firi Eleasa mma ne Itama mma mu.
Na Nathanael ba ɔtwerɛfoɔ Semaia a ofiri Lewifoɔ mu no twerɛɛ wɔn. Ɔhene ne mapɔma ne ɔsɔfoɔ Sadok ne Abiatar ba Ahimelek ne asɔfoɔ no ne Lewifoɔ agyanom mu atitire no anim. Wɔtwe agya fie biako ma Eleasa ansa na ɔretwe biako nso ama Itama. Na ntonto a efiri kane no yɛ Yoharib deɛ. Deɛ etie mmienu yɛ Yedaia deɛ. Harim deɛ tɔɔ so 3. Seorim deɛ 4. Malkia deɛ 5. Meyamin deɛ 6. Hakos deɛ 7. Abia deɛ 8. Yesua deɛ 9. Sekania deɛ 10. Eliasib deɛ 12. Yakim deɛ 12. Hupa deɛ 13. Yesebiab deɛ 14. Bilga deɛ 15. Imer deɛ 16. Hesed deɛ 17. Hapisis deɛ 18. Petahia deɛ 19. Yeheskel deɛ 20. Yakin deɛ 21. Gamul deɛ 22. Delaya deɛ 23. Maasia deɛ 24. Yeni wɔn adwumayɔ dibea sɛdeɛ wɔn som no teɛ. Sɛ wɔn hyɛne Awurade fie sɛ wɔn toromuade a ɛnam wɔn agya Aaron so baeɛ no. Sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn hyɛɛ no no. Na Lewi mma a aka no deɛ, Amram mma mu, Subael mma mu, Yedaia, Rehabia deɛ, Rehabia mma mu, Yisia ditire, Yishafoɔ mu, Selomot mma mu, Yahat, na Hebron ma ne Yeria, otitire Amaria di hɔ. Yahasiel tɔ so 3. Yekamiam tɔ so 9. Usiel mma, Mika mma mu, Samuel, Mika nua Yisia mma mu, Sakaria, Merari mma ne Mali ne Musi, ne ba Yasia mma, Beno, Merari mma a ɔyɛ ne ba Yesia deɛ, Beno, Soham, ne Sako, ne Ibri, Mali deɛ, Eliasa, na ɔno deɛ onima, Kis deɛ, Kis mma, Yeramiel, na Musi mma ne Mali, ne Eda, ne Yerimot. Yenum ne Lewifoɔ ma sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ. Na yenum nso twe ntonto sɛ wɔn nuanom Aaron ma no ara. Ɔhene Dawid, ne Sadok, ne Ahimelek, ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ agyanom atitire no anim. Agyanom atitire sɛ ne nua kumaa ara. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 25. Nso Dawid ne ɛdɔm so asafohene no yiyii Asaf, ne Heman, ne Yedutun mma no mu, wɔn a wɔnsom fa nsakutene, ne mɛnta, ne nnawuro nhyɛ nkɔm. Na nipa a na ɔyɔ adwuma no sɛdeɛ wɔnsom teɛ no dodoɔ nie. Asaf mma mu, Sako ne Yosef, ne Netania, ne Asarela. Asaf mma a wɔhyɛ Asaf aseɛ. Ɔno nso na ɔhyɛ ɔhene nsa ano nkɔm. Yedutun deɛ, Yedutun mma ne Gedalia, ne Seri, ne Yesaia, ne Simei, Hasabia, ne Matitia. Baasia no hyɛ wɔn agya Yedutun ase. Ɔno na okura sankutene hyɛ nkɔm de asedane a yɛyie ma Awurade. Heman deɛ, Heman mma ne Bukia, Matania, Usiel, Sebuel, ne Yerimot, Hanania, Hanani, Eliata, Gidalti, ne Romanti Isa, Yosbikasa, Maloti, Hote, Mahasiot. Yenum nyinaa ne ɔhene di hunufoɔ Heman mma sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no bɔ sɛ ɔbɛma no soɔ no. Efiri sɛ, Onyankopɔn maa Heman mmabarima 14 ne mmammaa 3. Yenum nyinaa hyɛ wɔn agyanom ase Awurade fie dwomtuo no mu. Kurakura nnawuro ne mɛnta ne nsankutene som Nyankopɔn fie wɔ ɔhene no asafo ne Yedutun ne Heman ase. Na wɔne wɔn nuanom a wɔakyerɛ wɔn Awurade dwomtuo no ano si nhunumufo ara nko 288. Na wɔtwe ɔhwɛ adwuma no so ntonto. Akumaa sɛ ɔkɛseɛ. Nhunumufo ne osuani. Wɔsesɛpɛ. Na ntonto edikan no firi ma Asaf de ma Yosef. Gedalia de atia 2. Ɔne ne nuanom ne ne mma yɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 3 ne Sako. Ne mma ne ne nuanom wɔyɛ 12.
deɛ ɛtɔ so 9 no firi maa Yisri, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 5 ne Netania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 6 ne Bukia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 7 ne Yesarala, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 8 ne Yesaia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 9 ne Matania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 10 ne Simei, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 11 ne Asarel, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 12 ne Hasabia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 13 ne Subael, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 14 ne Matitia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 15 ne Yeremot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 16 ne Hanania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 17 ne Yosbekasa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 18 ne Hanani, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 19 ne Maloti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 20 ne Eliata, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 21 ne Hoti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 22 ne Gidalti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 23 ne Mahasiot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 24 ne Romamti Esa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 26. Apono ano hwɛfo no mu nkyekyɛmu nie. Korafo no mu, Kore ba Mesilemia, ofiri Asaf mma mu. Na Mesilemia wɔ mma, Sakaria n'abakan, Yidael tia 2, Sebadia tɔ so 3, Yatniel tɔ so 4, Elam tɔ so 5, Yohanan tɔ so 6, Eliehoenai tɔ so 7. Na Obed Edom wɔ mma, Semaya n'abakan, Yehosabad tia 2, Yoa tɔ so 3, Saka tɔ so 4, Netanel tɔ so 5, Amiel tɔ so 6, Isaka tɔ so 7, Pioletai tɔ so 8. Na Onyankopɔn ahyira no. Na ne ba Semaya so, wɔwɔ mama no. Odii wɔn agya fie so. Na wɔyɛ mmarima a wotumi wɔn ho. Semaya ma ne Otni, ne Refael, ne Obed, Elsabada ne nuanom Elihu, ne Semakia yɛ nnipa a wotumi wɔn ho. Yeinom nyinaa firi Obed Edom mma mu. Wɔne wɔn mma ne wɔn nuanom, mmarima a wotumi wɔn ho a wɔwɔ ɔsom mu ahoɔden. Wɔyɛ 62 a wɔyɛ Obed Edom deɛ. Na Meselemia wɔ mma ne nuanom, nnipa a wotumi wɔn ho 18. Na Hosa a ofiri Merari mma mu no wɔ mma. Simri na odi tire. Ɔnyɛ abakan deɛ, nanso n'agya na ɔde ne sii tire. Hilkia tia 2, Tebalia tɔ so 3, Sakaria tɔ so 4. Hosa mma ne ne nuanom nyinaa yɛ 12. Yeinom ne apono ano hwɛfoɔ no nkyekyɛmu, sɛdeɛ mmarima no atitire teɛ. Wɔwɔ ɔwɛn adwuma wɔn nuanom ntentensoɔ, sɛ wɔn som Awurade fie. Na wɔtwe ntonto, akumaa te sɛ ɔkɛseɛ, wɔn mpanyin fie so, ɛpono ne ɛpono so. Na apuee ntonto no firi ma Selemia, na ne ba Sakaria a ɔyɛ nimdeɛ mu futufoɔ. Wɔtwe ntonto no firi atifi fam. Obed Edom deɛ wɔ anafoɔ fam, na ne mma deɛ ne anoboa dan no. Supim ne Hosa deɛ wɔ atɔeɛ fam. Saleket pono ho, aforoyɛ tempɔn no so. Ɔwɛn wɔ ɔwɛn ntentensoɔ. Lewifoɔ 6 wɔ apueɛ, 4 wɔ atifi fam da koro, 4 wɔ anafoɔ fam da koro. Na anoboa dan no ho deɛ, 2 Paaba deɛ wɔ atɔeɛ fam. Nipa 4 wɔ ɔtempɔn no ano, na 2 wɔ Paaba ho. Yeinom ne apono ano hwɛfoɔ nkyekyɛmu no, Korafoɔ mma ne Merari mma no mu. Na Ahia a ɔyɛ Lewifoɔ no mu bi di Nyankopɔn fie akoradeɛ
ne akronkronneɛ akoradeɛ no so. Ladan mma. Gersonni no mma a ɔyɛ Ladan deɛ no. Gersonni Ladan agyanom atitire. Yehieli mma. Setam ne ne nua Yoel di Awurade fie akoradeɛ no so. Amramfoɔ, Yishafoɔ, Hebronfoɔ, Usiefoɔ no mu na Mose ba Gersom ba Sebuel di akoradeɛ no so bapɔma. Na ne nuanom yɛ Elieser deɛ, ne ba Rehabia, ne ba Yesaia, ne ba Yoram, ne ba Sikri, ne ba Selomot. Ɔno Selomot ne ne nuanom di akronkronne a ɔhene Dawid ne agyanom atitire mpempem ne ɔhaha so asafohene ne dɔm asafohene no yɛɛ no kronkron no akoradeɛ nyinaa so. Akodie ne asadeɛ mu na ɔde firi yɛɛ no kronkron sɛ ɔde rehyɛ Awurade fie no den. Na nneɛma nyinaa nso a ɔdehunufoɔ Samuel ne Kis ba Saul ne Ner ba Abner ne Seruia ba Yoab yɛɛ no kronkron no ɛhyɛ Selomot ne ne nuanom nsa. Yishafoɔ mu na Kenania ne ne mma di Israel so anihumafoɔ adwuma mu. Wɔyɛ atwerɛfoɔ ne atemmufoɔ. Hebronfoɔ mu na Hasabia ne ne nuanom, nnipa a wotumi wɔn ho apem ahanson hwɛ Israel so. Yordan atɔyɛ fam. Awurade adwuma ne ɔhene som nyinaa fam. Hebronfoɔ no mu na Yeria di tire sɛdeɛ Hebronfoɔ no awoɔ ntoatoasoɔ ne agyanom teɛ. Dawid ahenni afe a ɛtɔ so 40 mu na ɔhwehwɛɛ wɔn mu. Na wɔhunu wɔn mu mmarima a otumi wɔn ho wɔ Yasa Gilead. Na ne nuanom, nnipa a otumi wɔn ho yɛ mpinu 700. Na ɔhene Dawid de wɔn sisii Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no so. Nyankopɔn ne ɔhene nsɛm nyinaa fam. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 29. Na Israel mma a wabu wɔn ano agyanom atitire ne mpempem ne ɔhaha so asafohene ne wɔn ahwɛfoɔ a wɔsom ɔhene nkyekyɛmu hodoɔ no nsɛm nyinaa mu. Wɔn a wɔba ne wɔn a wofiri adi bosome daa. Afe mu abosome nyinaa mu nkyekyɛmu mmiako no yɛ nnipa 24,000. Bosome a edi kan mu, nkyekyɛmu a edi kan no so na Yasobeam Sabdia badie. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Ofiri Peres mma mu na odi dɔm asafohene nyinaa tire. Bosome a edi kan no mu. Na bosome a etia mmienu no nkyekyɛmu so na Ahohini Dodai die. Na ne nkyekyɛmu so bapɔma ne Miklot. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Bosome a ɛtɔ so mmiɛnsa no dɔm so safohene a ɔtɔ so mmiɛnsa ne ɔsɔfoɔ Yehoiada ba Benaia odi tire. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Ɔno Benaia ne 30 no mu dɔmmarima a odi 30 no soɔ. Na ne ba Amisabad fra ne nkyekyɛmu mu. Deɛ ɔtɔ so 9 bosome a ɛtɔ so 9 mu ne Yoab ne ne nua Asahel. Na ne ba Sebadia wɔ n'akyi. Na ne nkyekyɛmu no mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 5 bosome a ɛtɔ so 5 mu ne ɔsafohene Yisrahini Samhot. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 6 bosome a ɛtɔ so 6 mu ne Tekuani Ikes ba Ira. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 7 bosome a ɛtɔ so 7 mu ne Peloni Heles a ofiri Efraim mma mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 8 bosome a ɛtɔ so 8 mu ne Husani Sibekai a ofiri Serafoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 9 bosome a ɛtɔ so 9 mu ne Anatotni Abiesa a ofiri Benyaminfoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 10 bosome a ɛtɔ so 10 mu ne Netofani Maharai a ofiri Serafoɔ mu. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 12 bosome a ɛtɔ so 12 mu ne Piratoni Benaia a ofiri Efraim mma mu. Na ne nkyekyɛmu nnipa yɛ 24,000. Deɛ ɔtɔ so 12 bosome a ɛtɔ so 12 mu ne Netofani Heda a ɔyɛ Otniel aseni. Na ne nkyekyɛmu mu nnipa yɛ 24,000. Na wɔn a wodi Israel musuakuo no suo nie: Rubenfoɔ bapɔma ne Sikri ba Eliasa. Simeonfoɔ mu Maaka ba Sefatia. Lewifoɔ mu Kemuel ba Hasabia. Aaronfoɔ mu Sadok. Yuda mu Elihu a ofiri Dawid nuanom mu. Isaka mu Mikael ba Omri. Sebulon mu Obadia ba Ismaia. Naftali mu
Asiri aba Yerimot, Efraim mamu, Asasi aba Hosea, Manase abusuakuo fa mu, Pedaya aba Yoel, Manase abusuakuo fa a ɛwɔ Gilead no mu, Sakaria aba Ido, Benyamin mu, Abna ba Yasiel, Dan mu, Yeroham ba Asarel. Yenum ni Israel musuakuo so asafohene. Na David mu wɔn a wadi mfirihyia 20 ne wɔn a onniye no ano. Efiri sɛ Awurade aka sɛ ɔbɛma Israel adɔɔso sɛ ɔsoro nsoroma. Seruia ba Yoab firi aseɛ kanee na wanwie. Na yɛnti abufuo ba Israel so. Na dodoɔ no wɔantwerɛ no ɔhene David Beresosɛm nwoma no mu. Na ɔhene akoradeɛ no so na Adiel ba Asmawet die. Na akorade a ɛwɔ asase no soɔ, nkuro ne nkurowa ne abantenten mu no so na Usia ba Yonatan die. Na wɔn a ɔyɔ mfuo mu adwuma dɔ asase no soɔ na Kelub ba Isiri die. Na bobenturo so na Ramat ni Simie die. Na bobenturo no mu akoransa no so na Sifim ni Sabdi die. Na nwunua ne aten a ɛwɔ mpaprɛ soɔ no so na Geda ni Baal-Hanan die. Na ngo akorade no so na Yoas die. Na anantwi a ɔyɛ no wɔn Saron no so na Saroni Sitrai die. Na monhwa no mu anantwie so na Adlai ba Safat die. Na Yoma so na Ismael ni Obil die. Na mfurumu so na Meronot ni Yehadia die. Na nwan no so na Hagani Yasis die. Yenum nyinaa yɛ ɔhene David nneɔma so ahwɛfoɔ. Na David wɔfa ase Yonatan ne ofutufoɔ. Ɔyɛ ɔbarima hunumufoɔ. Na ɔyɛ ɔtwerɛfoɔ nso. Na Hakmoni ba Yehiel ne ɔhene mma neteɛ. Na Ahitofel ne ɔhene futufoɔ. Na Akini Husai ne ɔhene adamfo. Na Ahitofel akyi na Benaya ba Yehoiada ne Abiata die. Na ɔhene no sahene ne Yoab. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 28. Na David siesie Israel mapɔma nyinaa. Musuakuo so mapɔma ne nkyikyɛmu so asafohene a ɔsom ɔhene no. Ne mpempem so asafohene, ne ɔhaha so asafohene, ne ɔhene ne mma ahode ne mmoa nyinaa so asafohene. Wɔne mpiadifoɔ ne nnɔmmarima no ne mmarima a otumi wɔn ho nyinaa ba Yerusalem. Na ɔhene David sɔre gyinaa ne nan so kaa sɛ, Me nuanom ne me man, muntie me. Me deɛ ɛwɔ makoma mu sɛ mesi homebea fie mama Awurade apam adaka no. Na ayɛ yɛn Nyankopɔn na ntiasoɔ. Na masiesie ne sie no ho. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ me sɛ, nsi efie mma me din. Ɛfiri sɛ woyɛ akodie nipa na waka mogya nso agu. Na Awurade Israel Nyankopɔn ayi me afiri magya fiefo nyinaa mu sɛ minni Israel so hene nkosi daa. Na wayi Yuda asi no panin. Na Yuda fie mu nso wayi magya fie. Na magya mma mu nso ɔpɛɛ m'asɛm sɛ ɔde me besi Israel nyinaa so. Na me mma nyinaa mu no, ɛfiri sɛ Awurade ama me mma pii. Wayi me ba Salomo sɛ ɔntena Awurade ahenni a ɔde di Israel soɔ no adwa so. Na waka akyerɛ me sɛ, wo ba Salomo na obesi me fie ne m'abannwa no, na mayi no ayɛ ɔba, na me nso mɛyɛ no agya. Na sɛ okura mu di me mmaransɛm ne m'atammudeɛ so sɛ ɛnnɛ da yi a, mɛma n'ahenni atim akosi daa. Na afei Israel a ɔyɛ Awurade badwa no nyinaa anim ne yɛn Nyankopɔn asom. Me se, monhwɛ Awurade yɛn Nyankopɔn mmaransɛm nyinaa nni so nhwehwɛ akyire kwan, na moadi asase pa yi so. Na moagya no awunyadeɛ ama mo mma, mo akyi akosi daa. Na wo, me ba Salomo, hunu wagya Onyankopɔn no, na fa w'akoma mu ne wo kra ani sɔ som no. Na Awurade peepee akoma nyinaa mu, na ohunu adwene nyinaa mu. Sɛ wohwehwɛ no a, ɔbɛma woahu no, na sɛ wugyaa no a, ɔbɛto wo atwene koraa. Afei hwɛ sɛ Awurade ayi wo sɛ si efie a ɛbɛyɛ kronkronbea. Hyɛ wo ho den na yɔ. Na David maa ne ba Salomo asɔredan no ntwonnowa, ne ɛho adan, ne n'adekora mpia ne abansoro mpia, ne emu fam mpia ne mpata adwadan no nsususoɔ, ne adeɛ biara a ɛwɔ ne honhom mu nsususoɔ. Awurade fie abannwa, ne mpia a etwa ho hyia nyinaa, ne Nyankopɔn fie adekoraeɛ, ne akronkronneɛ akoraeɛ, ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ nkyikyɛmu,
ne Awurade fie som adwuma no nyinaa, ne Awurade fie som ho ade nyinaa. Sika deɛ no wɔ sika nkareɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho ade. Dwetɛ ade nyinaa ne nkareɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho ade. Ne sika nkanea dua ne ɛho sika nkanea no nkareɛ, sɛdeɛ kanea dua biara ne ɛho nkanea nkareɛ teɛ. Ne dwetɛ nkanea dua, sɛdeɛ kanea dua biara ne ɛho nkanea nkareɛ teɛ. Sɛdeɛ nkanea dua no nyinaa ho som teɛ no. Ne kyerɛ aboodo pono biara sika a wakarie, ne dwetɛ apono no dwetɛ. Ne adinam, ne nkoraa, ne nkuruwa ho sika amapa, ne sika monsuadeɛ, sɛdeɛ biara nkareɛ teɛ. Ne dwetɛ monsuadeɛ, sɛdeɛ biara nkareɛ teɛ. Ne aduhwam hye butia no ho sika a wayiyi mu ne nkareɛ so. Ne teaseɛnam a ɛne sika kerubim a wɔtrɛ mu kata Awurade apam adaka no soɔ no nsususoɔ. Ne nyinaa wɔ atwerɛ a efiri Awurade nsɛm baa me so no mu na ɔkyerɛɛ me nsususoɔ nnwuma no nyinaa. Na David ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ, hyɛ wo ho den na mia w'ani na yɔ, nsuro na mma w'akoma ntu. Na Awurade Nyankopɔn, me Nyankopɔn no, di w'akyi. Ɔrempa wo na ɔrennya wo de bɛkɔ akosi sɛ wobɛwie Awurade fie som adwuma no nyinaa. Na hwɛ, asɔfoɔ ne Lewifoɔ nkyikyɛmu a wɔbɛsom Nyankopɔn fie som nyinaa nie. Na dwuma no nyinaa mu, nnipa a woyi wɔn yam na wɔwɔ ɔsom nyinaa ho nyansa ne asafohene no ne ɔman no nyinaa, wɔwɔ nsɛm nyinaa ho no nyinaa wɔ wɔn nkyɛn. Beresosɛm nwoma a edi kan, ti 29. Na ɔhene David ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ, me ba Salomo a ɔno nko na Onyankopɔn ayi no no yɛ abɔfra, na ɔyɛ bɔkɔɔ, na adwuma no so, ɛfiri sɛ aban no nyɛ onipa dea, na ɛyɛ Awurade Nyankopɔn dea. Na metumi nyinaa na mede masiesie me Nyankopɔn fie no ho sika ama sika adeɛ, ne dwetɛ ama dwetɛ adeɛ, ne kɔbere adeɛ ho kɔbere, dadeɛ adeɛ nso dadeɛ, ne nnua adeɛ nnua, apopobibire aboɔ ne nhyehyɛmu aboɔ, aboɔ hyɛnhyɛn ne aboɔ nwononwan, ne aboɔden aboɔ nyinaa ne abofufuo pii pa. Nanso me Nyankopɔn fie ho anisɔ nti, me sika ne dwetɛ akoradeɛ a ɛwɔ me hɔ no, mede mama me Nyankopɔn fie no apae deɛ masiesie asie kronkronbea fie no nyinaa so. Sika dwetikɛseɛ mpensa, ofere sika ne dwetɛ a wayiyi mu dwetikɛseɛ mpemson, sɛ wɔmfa nnura adan no afasuo no ho, na wɔmfa sika no nyoyo sika nneɔma, na wɔmfa dwetɛ no nyoyo dwetɛ nneɔma, na wɔmfa nyɔ adwumfoɔ nsa no adwuma no nyinaa. Na afei, hwan na oyi ne yam de ne ho ma Awurade nnɛ? Ɛna agyanom mapɔnma ne Israel musuakuo mapɔnma ne mpempem ne ɔhaha so asafohene ne ɔhene adwuma so ahwɛfoɔ no nyaa ho ayamyi. Na wɔmaa Nyankopɔn fie som no ho sika, dweti kɛseɛ 5,000, ne sika dare 10,000, ne dwetɛ dweti kɛseɛ 10,000, ne kɔbere dweti kɛseɛ 18,000, ne dadeɛ dweti kɛseɛ 1,000. Na wɔn a wɔhunu wɔn hɔ aboɔ no de ma Awurade fie akoradeɛ no de hyɛ Gersonni Yehiel nsa. Na ɔman no ani gyee deɛ oyii wɔn yam de maaɛ no ho, ɛfiri sɛ akomamu nyinaa na wɔde yii wɔn yam de maa Awurade. Na ɔhene David nso ani gyee anigyeɛ kɛseɛ. Na David hyiraa Awurade, bagya no nyinaa anim. Na David kaa sɛ, nhyira ne wo, Awurade, yɛn agya Israel Nyankopɔn, firi daa kosi daa. Wo Awurade na kɛseyɛ ne mmaninyɛ ne animonyam ne nimdeɛ ne aseda wɔwɔ, na deɛ ɛwɔ ɔsoro ne asase so nyinaa wɔwɔ. Wo Awurade na ahennie wɔwɔ. Na wo na wama wo ho so di adeɛ nyinaa soɔ, na ahonya ne animonyam firi w'anim. Na wo na wudi adeɛ nyinaa soɔ, na wo nsɛm na ahoɔden ne mmaninyɛ wɔ, na nnipa nyinaa kɛseyɛ ne den hyɛ wɔ wo nsɛm. Na afei yɛn Nyankopɔn, yɛn deɛ yɛda wo ase, na yeyi w'animonyam din no ayɛ. Na hwan ne me, na hwan ne me man, na yɛnya ahoɔden sɛ yɛbɛyi yɛn yam ama adeɛ sɛ yie. Na wo nkyɛn na ne nyinaa fire, na wo nsɛm na yenyaa no na yɛde ama wo yi. Na ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ ne yɛn wɔ w'anim, sɛ yɛn agyanom nyinaa. Yɛn nna te sɛ sunsum asase so, na nidasoɔ biara ni hɔ.
Awurade yɛn Nyankopɔn, adekuo yi a yɛsiesie sɛ yɛde rebesi efie ama wo din kronkron yi nyinaa, wo nsɛm na efire, na wo na ne nyinaa wɔwoɔ. Na minim, me Nyankopɔn, sɛ wo deɛ wosɔ akoma hwɛ, na teeyɛ na ɛsɔ w'ani. Me deɛ makomam teeyɛ mu na mayi me yam ama yeinom nyinaa. Na afei wo man a wohu wɔn ɛha yi nso, mede anigye mahunu sɛ wɔn nso ayi wɔn yam ama wo adeɛ. Awurade, yɛn agyanom Abraham ne Isak ne Israel Nyankopɔn, fa yɛsie wo man akoma mu, adwene mu, nsusue mu kosi daa, na siesie wɔn akoma bra wo fam. Na me ba Salomo no, ma no akoma a edi mu, na wɔnhwɛ wo mmara nsɛm, wadanseɛ ne wahyɛdeɛ, na ɔnyɛ ne nyinaa, na ɔnto abane a masiesie ho asie no. Na Dawid ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ, Munhyira Awurade mo Nyankopɔn no ɛ. Na badwa no nyinaa hyirɛɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na wɔkoto sɔree Awurade ne ɔhene. Na wɔbobɔɔ Awurade afɔdeɛ. Na wɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ maa Awurade da no adeɛ kyeeɛ. Anantwinini 1,000, adwennini 1,000, nnwamma 1,000 ne wɔn ho ahiesa ne afɔdeɛ pii pa maa Israel nyinaa. Na wɔde anigye kɛseɛ didi nomee Awurade anim da no. Na wosii Dawid ba Salomo hene ne mpire no so. Na ɔsraa no ngo maa Awurade sɛ bapɔɔma, ne Sadok nso sɛ ɔsɔfoɔ. Na Salomo tenaa Awurade adwa so dii n'agya Dawid adeɛ, na ɔyɛɛ prɔmprɔm. Na Israel nyinaa tie no. Na mapɔɔma no nyinaa, ne nnɔmmarima no nyinaa, ne ɔhene Dawid mma no nyinaa nso de wɔn ho hyɛɛ ɔhene Salomo ase. Na Awurade maa Salomo soo kɛse pa ara Israel nyinaa ni so. Na ɔhyɛɛ no ahenni no mu animuonyam a ahemfo a odii Israel so dii n'anim no biara nyaa bi da. Saa na Yisai ba Dawid dii Israel nyinaa so hene. Na nna a ɔde dii Israel soɔ no yɛ mfirinhyia 40. Odii hene mfeɛ 7 Hebron. Na Yerusalem deɛ, odii mfeɛ 33. Na owu onyini pa mu a na nna ne ade dodoɔ ne animuonyam amee no. Na ne ba Salomo bedii n'adeɛ. Na ɔhene Dawid nsɛm a edi kan ne deɛ edi akyire no, hwɛ, wɔatwerɛ no ɔdehunufoɔ Samuel nsɛm ne odiyifoɔ Natan nsɛm ne ɔdehwɛfoɔ Gad nsɛm mu. Ne n'ahennie ne ne mmaniyɛ nyinaa ne mmere a ɛfaa ne tiri soɔ, ne Israel soɔ ne asase no so ahennie nyinaa soɔ.